Wood 360 capsules and pame ho da ayem sisimu adwuma na tumi se sabro so mamie na akwaso ya wonim se ema ene mema nyina timi no bio na enye Dwood fo ya na ye Dwood ointment yi wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi ene ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo se wo de Dwood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na ewo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratuo yi atum. Empenyi se sawo wonkwa na wo wade ubehunu obinne ochina wonhu ne biem sasem ni areho efiri se ebia na de nipa ni hia ne moja to abako pe apemfo wona wanya nkwanhia ene ye nuanom a wo yare nyina hia moja de atena nkwemo we enti na love 99.5 FM ene insura 104.5 FM eto safre ye tiefo ahwefo adofo ene Ghana man na se momeka ye ho abia de yentwi moja emwa Fanotia Banya Resabia, August da etosu dunsia. Edano ye memeda, ewo Love FM, any Insura FM ya kache, ewo bomb so top high, anopa nunsia pepepe. Ye bechi chenyoma pi, ye bedidi, ye benum, ye bediasa, ane, ye bechi ye niyankasa dano. Sa donation ye Love 99.5 FM, any Fanotia Banya Resabia, ene debro, enti fan hushim. Hello. Oh, it's a Boko. okay. Try, hold on, my main checking message in bra. Yeah, Medi. Medi. Medi ABC game. Me 1,000 Ghana. Me let us do about and Medi 5,000 Ghana cedis. Dial star 262 hash. Selected 3 letters BR to say KBW and I say WIN. Na say ye boba bano. Na say wapani bibwa. What disika? Se nina bombo dia. What disika kesi kra. Game way there. There is no loser because Utrani wendi kra 10% cash back. Yeti wadi ebemao. Press wakati me. Girlie kra macheni. Obi trade diska kra bo misudre. ABC game. Eye easy to say ABC. And kratwe NLA Ajatu. What characters platform and also. Bema wo Johnson ni mu pai ebikam eyawo eni moja na wo te Johnson ede na ekosi hwenkran kra bi hwe so mo kona na ade ni gifiri wo mo ansa na hwe wo na na kofi ana dane ye ya twa Henry den o adaka ya twa Henry to wura o tede ben de bebi hwan eni o mo twema me ntwe ha ya ne eni Henry usu and furun na dafa busia ko Facebook ko hwe asema ya kan Ghana asantibem ya kan aden edi asabi Jimmy panie hwe abantire cheso ma bura ma cheso wo mu hu de omo ye omo ma bura ma fe de furu no omo ko jama furu na anima be butu fom afa ni ye pagahwe hwe edi guasesem enim guasie nya furu ni agura ni mu ase e furu ni abona da pa ade na to abonten hwe ha no mo start ye no to mo start no ha ana ye ha ne aba na singare ni toku na ye yi no nyina na odawe se na chi kotu na sha no kra na chi apa ho se na me ka no se nipa dodo se de nim se furu kra se omukotu kra na apa ya chiri sabe ye betima ko ne yie ne atwe animu no keke na abe enso na ye ahye ne nchen enso ya hu se uda onyina uda se bibia nim coach bia pa chiri se bibia nim na ye don sa no awuruwuram odo se ne awuruwuram wie dia na dia da bio ye dia frao kwaku etan ye dia frao na se ye dia ahye nananom adan ti so mu huru
Kwasi me o ma say. E dey ni say bi nkurase sam a ye hya say Ghana as e dey nkurase sam nie. Me o ma say bi a meka. Efuru na da fom hwe funu ne yi na to fom no. Me man dey be. Ye jimi sam no. Man dey be amasema. Dey be a meka. Obi say e gbo. Odo mu onya yi me say be. E dey nkwase asem kra no. Chana ba meka me say man dey be see me so me ngo. E dey nkwase asem na me ngo ye no pokra na me kasa. Say me man dey be see me. You buza say onwa kono wuye no ekwabere fa so ye dey ewuye kokoi no matter ekwan obefa so a obewu no ne funu enye se ye toto na jejam wo wie e wo say ye timi sie ne yie embe bi ye ba efie ye ko vo prosifo boys no ye mpese basa aba e ma ye gyan no efuru na da for we efuru na da for no bata bi atia wo se kojo wusu what asema mo kan ye woni kwachi wo ese proof ye usi wo abusa de ko Facebook obi onwa kwa wo ba ho bia no wo dim se eye ko Facebook nipa no wo frebusuam ko Facebook e kasa no ko Facebook ti wo ba hu bi ye dai ko Facebook eti no ye busa se so foka no onwa kwa da wo na busuafo ye dai ko Facebook na ko hwe ade ya ka mu nim se ye boa ya ka ade ko so nananom mo fa na nsi fom nananom enti we enkronkura hodo no adai na montumi ntirase nananom nto mo nhunu Kwasi montwo ma busuafo aso se wo ba na kwae okofa ba e betwo aso Kwasi ena mpempi no so aba mpempi no so obi ho no mo a wono no emu se wote ase no na bra be na obo egete obra na obo no ebia obi wo ko di sama monim ana me chese ntia ba ko na obi wo na sa na wo ye na me Kwasi me problem ne say enti ebe ya say ya na because eno bi si ya na na ye ka no akwayi obi funu ato ba ya na mo pagya no ta esi na makomi krom na yesi na emama yi ahyehyɛ matade ne yɛhyɛ red ne yɛbɔ to sɛ gbungungunguru na me so bi gyina baabi ne mpanyifo bi no aba o kokɔ na se nyina boys ɛso ɛho sɛ ɔyɛ 12 na de sɛ de ɔmo de ba no ɛwɔ sɛ ɔmo gyi sika na mo ɔmo kɔ show me de no e bi onwa kwafo a yɛ kan ɔyɛ saa no obi wu a wɔn di animu ɛfrɛ dɔm ɛyɛ gidigidi ɛkyɛ bɔde saa na ne spirit no kɔ abɛhyɛ ne manfofoɔ ne yɛ de yi emu ɛmom yɛ de ɛyɛ saa wohu eti no ɛyɛ na dio man so ka no so obi obo ball owu a ball football ɛsɛ bɛ hu na yi ase okɔ yie bi yɛ sɛ lawyer obo so lawyer fo ɛna bɛ yi ase bɛ gye yie ni yɛ edie adewe enye ebate enye nim guase ma abusua na mo tie obi ɔno ma abusua na abusua fo kra no ɔmpo ɔfo abusua fo kra nyɛ hwee wɔyɛ ogbodi obi atɔ fo abusua fo nyɛ hwee ntu ase ya na ebe no what you say it's a sana who say the focus be say a woman who quiet and watering mu o say some the focus no e can say bebre dua man who quiet and a watering mu no because make us say you know wo free mu no dear boys na ye fi okwade busa for the graph to makwa e da adwane wo awi bi ka say be je dia kwaso no obi akobia we adwane eti no wo mu na domain of the funeral no obi antimi nko ho we say obu krokra ba de weapon wo ba ho e furu e ye dia e ne na ebro ye ne na bokro no ye ne diku edutrasem ye ne na esei eti e ba sa o ma take domain of the body e kan hu ye ko bi wu a e ka busa for e da e dia e na make to say bi si bi fie no ye hu hawa ye si handle no afei abusa for boys ye da ba ye no obeje di say boys ba ye no so o mu ne nyina ye gentle afei kura no na ye kwafi ne amu maduane ne ye bomu suo o mu bia je pasapasa bia afei ne o mu kura na to nyum ye collection ma ya ababa wana ye nwane na wo kotokoto no sika wei obeje nya sika se de ma abai wa de mbra ga de ne ma me ne de bakoto be gira dwom na jamomoli da no handle ma o mu fe gentle o ma hu say ya bo aye no ban etu obum tibia da be twinye dai efa so na wi ya kan dia ya kan na ambulance si wo ye puje se ambulance ti mudi e chengeke o ba da no be fa na ma koto fom se de abrante abodo fomi what you say o tibi nya ho akwan eti de bia ma no kwan a na wo de solution
sɛ saa de be kɔ fam de na otu ɛtiri nyina yɛ panifo na efie no a nipa de sɛ ne firi mu na sɛ kuro na nkasa kuro wɔ panifo one ɛna sɛbe kɔdwo wusu yi ɔda busuam sort ase eti no ɛsɛ abusua no wei asebɛsi yie no ɛtɔ ewi sa no ɛsɛ ɛyɛ kuro panifo kora no ɛsɛ mo ɛyɛ family fo yes ɛno na me pɛsɛ wo ka no boye si yie ɛsɛ kuro panifo ɛsɛ mo wɔ na wa ya de obi funu kɔ asie ye na makɔyi funu no de ato abɔnten ma funu na bɔ fam ana ɔda fam na abusua de sɛ wo hwɛ bi a ne da se nyina na ano no kɔ Facebook na kɔ da se nyina na wo no efuru na da fam no efuru na ya yi na efuru adaka ma o tabatum ko mabro ɔda abusua ti bi kɔ da tantum o ma bro ɔmo de ɔmo sasa na ɛpɛgya no adai dia na ɛkɔ so Facebook ni Nhyira 104.5 Nhyira 104.5 ɛwɔ Facebook YouTube ni Nhyira TV deɛ yɛ kan nyinaa ne sɛ adɛn na nananom makwan saa nneɛma we wonim sɛ nananom bɛtumi asia no nananom bɛtumi asia no yes nananom ka sɛ firi na ɛkorɔ yɛbɔ dawuro ɛhemfo nyinaa kɔtena se abusuani biara wode hyie bɛwuo na nkurɔfoɔ a ɛde ne kɔ asie yɛkɔyɛ kikiri na efunu no kɔ firi tɔ fam anaa mokɔyɛ funu basabasa na efunu a yɛadeda no a wɔda hɔ na nipa a wɔwu a wɔda hɔ na yɛde gyigere awi akɔtua n'ano na yɛde aduane akɔsi n'anim na nipa ne ne ɛɛto nsa ɛɛdidie no yɛhu bi a wabusuafo yɛbɛgye wo nneɛma sɛi abusua bi abɛbɔ ne de hyɛ no ho ban na kwasi ukokuro bi mu a yɛsɛ kuro yɛsɛ mmara sɛ yɛdi na wɔtwe a yɛmpɔn 12 o'clock ampa yɛ adwuma yɛ adwuma kɔ berekum nkuro no bi so a 10 o'clock no mapɔn ɛyɛ bɔ ɛsɛ mmara yɛna nom ne hyɛ ɔbɛyɛ di so obia di so wokɔ sɛ nteasɛma gogo a mea mema sɛ nteasɛma gogo wɔyɛ na sɛ mmara sɛ yɛnsɛbo nsa ɛwɔ yiase nsuo nko a yes yɛmpɛ kwa bia ampa yɛsɛbo nsuo na wotwera 12 o'clock ne apɔn ampa 12 o'clock ne apɔn ayi adekyerɛdeɛ a danka ɛyɛ memɛ da no wobɛwu sɛ wɔsɛ mekyerɛ deɛ wɔsɛ nyɛ mmom wɔsɛ mɛme deɛ nko wone wɔadwan yɛabɔ ne bet yɛabɔ ne tie ne yɛde display na wahwan daabi ne nyina yɛtwam ɛyɛ adwuma ne nyina nanom na ɛyɛ paa o so wɔte sɛ ɛti wɔ se sɛ wowie dɛ bɛ wode na bi abɔ ka neɛ wawasɛm wɔte sɛ ɛti sɛ ma wo kan yɛka ɛti nanom nteɛ hwɛ minimum ayie bi akora ayie bi yɛ monsa moro 2000 kuro bi mu ɛwɔ brafo fako sɛ bɛbɔ no kuro ɔm sɛ ɛtɔ pressure ma amanfoɔ papa enti wowɔ nsaabɔdeɛ bi a ɛnyɛ dwom hɔ yɛ monsa moro 2000 kwasi hwɛ ɛnɛ kwasi ɛnɛ yi abasoɔ ɛhɔ na aduane akɛseɛ ɛnɛ aduane akɛseɛ na sɛ bi kɛseɛ yie bi abɛkɔ aseɛ bibi de shawama nyinaa yɛ no waseɛ aduane no yɛde ma caterers ahodoɔ bɛyɛ 9 first kwadi wɔ yasɛ so nɛ ayie no ɛnɛ yi abasoɔ de kora deɛ ɛsɛ bi kɔ deɛ kuokuo ahodoɔ abasoɔ wobakɔdwuma bi a ɛka huru sɛ your days are numbered because ɔno no wo nso woba bɛwu ɔtwɛ ma wo nso bɛwu ama ne nkurɔfoɔ ɛdɛ aba ɛna ɛna wobɛkɔ yi ase na ntoma green black and green na ma yi ase black and pink kyɛ sɛ ɔmo dane ayie no ahodoɔ baako bia mehwɛɛyɛ ɔda fam ɛna ne nkurɔfoɔ ɛtu sika gu ne so sɛne sɛ de ma meyɛ ɛdɛ awu sɔte ahyɛ sɛ otwi ɛyɛ bobo ya otwi ba sekre okada man ɛde yɛde ɛyɛ ni furu no ɛbɔ toto enti otwi moto nti ne furu kura ma obi amfa moto bienu ana ya chichiri furu adaka na bɔ moto mienu mo ba to ko Facebook na kore bi ya chichiri moto no fundaka na nipa ne da de abɔ moto mienu so ana moto ni twi ni kakra kakra nipa ni gyina chi ni kuram ne nyina mu de fie no ya na efie mu wɔ ha sɛbɛ ɛna yɛ boys ne yɛ saa sɛ yɛn bɛ adeɛ yɛn bɛ fɛ so luku yɛn fa weho ka fie mu wɔ ha ɛna yɛ ana boys ne yɛ saa adeɛ hwɛ na wo what do you say na wo ne de sɛ da fam a wo bɛ dwodwo no dabi yɛ de fie mu wɔ ha na yɛ ne ba de saa enti kɔ sɛ ma wo kan no nyinaa no hwɛ emre bi atwa mu abranteɛ baako yɛne na kɔ secondary school ɛna owie secondary school no ɔkɔsua fita adwuma ɔkɔ yɛde bɔkɔ gu ɛgyam ne yɛde namayie na manfoɔ bɔ wa ne yɛ pete dɛti wɔ yere sɔfo ɛnyɛ sɛm ne yɛ ɛtuo bee kpanyan na mmerɛwa ne dwane ɛna obi no fa ɛyɛ efunu no
no mo de ba no mu duru ye krom e bi ti junction me krom dwa so ti junction e so majimandu so de ye na o ko sie no na se me ko e dwa so me krom me ti ba bi fa me ho adwen na branch ba ko do aku but some nchen aku say de e bi se no din komo bi ana boy na baka chem say unim say free that one unless if no to from krom ha no boys ni wuwa ni wu afina sabeka na mi si no mi o se no me o se ka krom ampanifo e begu nsa mo se krom fifi ade ni efra ko fra to fam boy ni ka say no mi ye din o se mo se nipa sumasi obom yire no mo so ka hu ye de bi aka hu ombawu still hu because efuna nkasa particular one ensese said the free toy no crown e to form crow ensese to form na na ba hwe form ube ni mu aso o yari ya benya eniema be koso okro ni mu no eniema bebre said the kwasi kan esem panimfo krom wo se kroni ni hini a ye wo kroti konti hini e wo kroni mu omo assembly e wo se sa niema we no omo hye ema ne ye adwuma na ekoso dodo anya ba ko nyamienzo last anyam no wan tra na ye hwe bi sa be de ba ko bi asende pawuli on se say a competition obi ba wa yi ase na oba na se ukofa awie sun bi ade mana de obi di watem kwase ye bi ana wo ye eye fun we a wo ye because wan chiriane papa wase takwasi nka yi ase nkra didi ye di mu ada wuli me de video bi yes if ye mu ato usi enidi ye mu akatum ye nidi wa yi ase kwasi gati tinne se na ba sa kwasi na o de ye nidi wa yi ase a wuli o de wuli fa me ko usi ye de simbronya wuli fa me ko o de sabu na ni ko yi ase bronya usi ewe ya yi kwasi usi ayi ayi no hwe we ya yi okay ayi ase aduane a ye serve no mo de mon ko Facebook me se ene mani bra bre no ye no we ya ye ananti enipa salice ya kwaje aduane adi obi ayi ase no na se obi ayi we sei hwe aburaburu pa ya ye no hwe koto emre enkuruma stew na kwasi omo ye yi ana omo ye part so na hwa ntade e shop ne ma menti ase o am sa de ko Facebook na ko ta de say new normal ya ba so no de ko so se do ye system no mo ya ma yie aya akono ye de hwe nipa na wo so afa chance papa bi ana ma wo peke afa chance ko je aduane wo yi afa just afa chance fie e ya papa de wo yi na se nyina wo ho no wo ko musi ya ba hwe koto hwe nkruma stew papa bi hwe fufu a ye wo no ho no ma ye chiche serve ba ne ya che like ya we can say ye na me na mase ye ye bi won ma screen si abonten kwaro unam so na da so sase sports stadium wo si enidi abonten ayi cha mo si enidi ayi ase NDS we there. Ora ko Facebook na ko hwese ni di wa yase a ye party. Afekeke. Kwasi de na men ka say. Ade na man ye. Na de na esu nke ya party ase. Nya party ase na nke ase die. We ka mi ji aba no. Say party ase ko nya duane sa. Ayi. Mese man wo say ye de si bronya. Papa panimu papa. Na aduane we be no ayi party be ase na say bronya be ase. Bronya fie be mu. Ko Facebook. Na aduane we. Ayi say yes. Ko Facebook is 104.5 na de ko hwe we funeral party. Na ko hwe aduane a ye serve obi awuo kane obi wu a enum to okura ba boys say man for obi a do prapra for no amamba ye ni bi obi a police bag get dey e hye no ho aduane a won kwaje abafia bedie no obi a no mu hwe gum ade na eba de na bibi na bonsam de abam system ni mu ana say ye hyiatra ana because abrofo obode ye kra ba ye hu say ye boda kra ni ade simple omode kra simple me obi wu a abrofo so kra ye nipa be 30 me say we dey me kai say popu ewu ye popu yi wu ye na we do
kese ba ko say akufo ye den na wo chepe yi no say simple ya say yi na ke Ghana na Kenya say yi ya na wo kese akufo ya say yi popo wa na wo chepe ye wa say akufo ya say yi so hu she na na kwade de baka ukra say vigil night no kwade jajajai yes candle night to vigil night no and say can you say there is no keeping so mo de sa de ne de e be shemu mo say ayeye bi mo ju mo ho no o mo ti bi sha mo say vigil night na sa vigil night no blood jai so me say ba bi na branch be na start bi afiri mu ana ye bi prema sika wo fie no say de sika do so to be so bo ye na eso te a mo fie ntimi bi sa say de mi bi sa na say enti nananom ntimi ntena se na omuntu asa yempewe because ye kan obi bottom no obi bottom pa na say ye duane ne sana mane boka obi bottom no na kwasi unsa wo ka say sunyan empatam wo ba bi ye say by 10 no aye adwuma 10 no apon say aye adwuma enti na we betimi aye adwuma ye say ye monsa amro 2000 nano kono ya monsa amro 2000 kono ye bako nipa bako no ko fe ba mbo 650 million 650 million nana ye bi ayi ase me che wo de obi bo 1 billion je mo 1 billion check it Asa wa wodi usika kokra na wodi wade aso oboto so dia say no obi akobo 1 billion na wodi maybe 100 cedis kwa say me feri di ba de say oboto problem eyo how kesi abeda Ghana so entoma but yes last respect any fine last week we share nimunyam but enye aduani die akoi animonyam hye say kwako animonyam hye ne aduani die kra ma me kama ya bededa ne kama de na to ba bia efe abanfo ba ya wuso ba bia no to ye na efe wakobna ye na to da ke boko abeya o ma me na yie kwako eno ye so wumafo na eno na yi nyame yo adom wa ye obi ewu na be ye no anya serve yourself de wa anya ye no ai kwasi se bla kai won gentleman won lazy won chatwa mu obi a won fa band wa ye na se won fa ho ma me o de ma bonyom wo ku no ye se de ni o na we take say obi say won hwe mo ye no nsua isika no mfa nya hwe no hwe mo ye se de we de ye no nsua se lo kasa kwa competition no sa na tie asa onim nti ye beto so say ya na se sa na ko ye say na no mo semra ana ya fa na say so wo sika de atimi ye wo ye star bia ope sa na te wo sika de say ade eyi kura emra de wo me cheso mo ye pani wo mu kura pani ni mu de oboa Krobe na panyini. Ade se de masala maka no. Sebio, krobe so na panyini. Panyi wo mtiade no mo tira ho. Ema me kra de na nkansa abode ne ade na enye me hawo. Kokwe bia na obi ti no abone bra. Nti saa na bebia obobi ma amanfo nti ono nso no ka obebo bia man fine. But ye ba fa efunu. De na twa kurom achinchim no ne ba akukra de na daka no mbubu no. De amada ebobor akwa na wo o se ena na kwakuka se ya bobor na daka no kwakuka bobor daka na kwakuka no ejina sade obeye wo ho ene nkrofo ko abefom namfo me ma example o papa wu ye bai gentle o ma me wu ye bai gentle okay na obi obusuanfo be ma kwan se o ma me namfofo bi se memmo se ni classmate o me sa de wu dabi enye possible eti se oro uye pitrani na sabe manu ya sumina so no atofo mo na na nya na esisi yesie wa eya insisi ushia odamu de mesi adai ene mebusei na de asebnie meje mu ba bi anyi na em se ana men ko num painkiller no so de yeso num de bire so e ha adwene ana men ko hospital na so da bi se Dwood na no am ko ma me Dwood num ointment no ano ma me capsules no so num wow when enti capsules de ma no ma wi on se capsules de wonum a e be santem na ointment no me tini se de menya cocaine no kiti yen kakra besa na ma chini ya me ya na me se da bi we de ma me mia mani na me ya me mfa bi ntwi de me mfa so na me ya wie na fe me ya na me hunu ye na mpie ko ka che me firu ne baba ko na me friend na ya bra so unsa ne ntumi no se no machi na me na ya fansa fa tinku no bi na fa machi mfi wo no enhyehye boko tinye se akora bi kwotema bi bia na bi na akora ti adi
What the farm at you on my farm at chilling, you know, we in the car, and you me send the jammy to my Namiami ten, I'm the farm buiso, Nam Tibin, I'm the farm, Yam fruso. Come on. I know who, Miss me Tohono. Grate. Mitch Nanka. And I'm kind of made that Sananka. Tinda. Ah, made in this round one, Tinda Sananka. Medaya, Mamma Musamada. Wow. Now, me team and you know, and I feel me who say, me bona, name ya, me china, na, just say, mean to me, come Musenum, nin nabisine, show. Wow. The wood ointment, there was for, you can't see a yard and secrumu, no creature to a year, Juma. Mestre so bibia wo hunam jaw die ukoto dwena ya uya na no say moto bi na meti pragem moto ankasa so na praga bi cross so yen ana me nan epo no so kotwa ne kura na say me eni ana ma ha na hiti moto no ba bi ban kafra ti moto na nim de we ni nyina dwudwudwae kafe na menim se bempra afede me hwe me na fom ho na afi me ho se ho atwa na me ti ade ne frɛ ni se be ya enkotare so me dem se me akase na me ti se it is moto akwa ma na fa no wi me prɛ me na no ya me ya kase me pono so na me so nya hwe okwa de onko na me fa da wood ya bi ti bi fa so na me ti bi fa so na me dem se me akase no a ha na twa at me kase no mu no so no me ja eyan ya sei me don penu no nka sei no nka sei no Shadrack mu wi pa mu jin sei nua wa bre je hwanje ye ka fra na nkofa Dwood ointment bi no de sra so me say afi ade chi ye na me dem se me aka sei na pain se na me tena enura no na nya sei bio ana msa de bi fa so good afi me nam hoi yeah hwe adwome pe ni nyina ekọ yeah Dwood ointment no de to say the na kan no of course ekọ kra ana uku chale mo wodro ade ba akopɛ ana de bia meka na na me ne Dr. Dwood edi nkomo me san kan sɛ yɛnsesa the efficacy of a drone no on sesa ne nsa no sɛ de tie no no onye ne sa ko sɛ amanfo to sa na o so mo pɛ no orders ne eba no ano odin de bi a first no to bi a box no 10 a osisi a bi a me to 50 de no to 50 o so ma me 100 na na me ka tell say me push am bi o pharmacy a wa package reason ne de e kyerɛ sɛ nipa eto a sɛ ɛyɛ adwuma ma mo it demand na be ko high it ko basa nso a edi sɛ wo so timi produce supply ne timi ɛyɛ high eti dia mesra ne say yankofa ne say bia o sisi ano demand ne wo suru ntino ye kokro mbeto ai enu ya de ehia me pa na inhira nka yankopon say since ye kan sa asem we fia ha up to now enya de aduru na asesa da biara da doctor why aduru anti nukreni Dwood ointment de nukreni adwuma ɛyɛ no ɛbro adwene ntiase so na sa dro mienu we ɛyɛ ointment and capsules na ɛyɛ adwuma bom abri bia wo beto ointment nya capsules ni bi kan capsules ni ɛyɛ ntinimo adwuma yie ankasa onunum capsules no na wo de ointment ni twitwi kwasi ye gina we ye nipadua ni nyina ko gina esisi so se usisi ya oya ko me se man hia duro usisi ya oya asamato ka sampa na manyo wa chiri bramu ya ye kan ebesi usisi ni so hase hweme kase no me tise hweme ana ba me bia so se usisi ya oya pe asamato umpamo enya wo de mpam kura to nchen akwasi ye kɔ ye bai hwɛ sɛ wote wo wo ba adwuma tambe che mo tambe na be kofie nti wo transesa nti he wo ye trotro driver o sori ahomdache bi abe no nan ebi kura sori be no miensa wo de wan sori ntem kura kasa wo sori no nsia wo so saa wo betra wo to so saa kosi etu be kwa no etu bi kura wo so wo hwere wa nyina hyehyehye muri ni beka to wo hwere wa nyina hyehyehye ebi kura na de enye station na wo bɔ trotro na nya engine zo net wo hwere wa nyina hyehyehye wo bɔ trotro enti wo de trotro na bɔ no to timu saa kosi 1
Se wa nyame amoa na wankonya kwan ye papa no so another problem de man kinkre how bro fin be se o si kwasi me tram bobo ye so a me se andadwo ba fim na nyina si abome usisi so le se how pasa kukro na imagine se kwasi wa fa sa situation we mu nyina na wa ba fie na assistant so say eye dan ya onu so be didi na obe da ma na aduane adi badi ti se wunya adura ebe boa ma pains na wote no ebia na kwasi wunya ante sa pe wa hu sisi ya ya wotim sa ya na wo so ewo so ewo na ka wachi bremu no na express you no ati se bibi na ubajo se bibi abu bibi na abu inside me pa chawo se etesa uhia Dwood 360 capsules and Dwood ointment Dwood 360 capsules Dwood ointment kwasi we are trotro driver anwumre unya kofi a wo de wotie mi a kope Dwood 360 capsules ni bi yimienu pena no na anwumre ya pe ointment ne baako kwasi ukura 50 Ghana cedis 2 wey na benya bi o nyina bi 50 Ghana cedis o ubenya 2 ni bi kwana koso baako pehwe uwie a wo befra wo ha di adanse the only adua ye ton wo Ghana ha se ya presenter tena sese wo ye show pepepa yetimi frɛ ne ka chense aduro no yam frɛ ne pakro no ye na aduro no ye frɛ presenter metia na ye frɛ me se me aduro no makwa kotobi mesrɛ wo ye be me bia ma usisi hu hia usisi na de wo kɔ na de wo ba me pa cha wo yiri be didi agina usisi o ma be didi agina usisi wa bra bo be koye agina usisi free se wo nya sisie na wo nya hoɔden akwa koye adwuma de aba enti mesrɛ bo mɔde aso be kɔkɔpɛ Dwood 360 capsules ni bi ɛne no ointment no na wanonom na wo de bi atwitwi na wo nya hoɔden prakɔpɛ ebia na wo mpamagudie enso ani ɛnam sɛ usisi nukura ni ukɔ ani masisi a na wa brɛ me pa chaw anwumre ya me na oto nchia kope Dwood ointment tibine fa tua wa fa wo de tito nsaso ya fe na kopa asawa for wa de tua uwia nom capsules ni bi capsules no nsankyere ne ebe ye wo nipadua no musisi no ma wo anwumre ya o ma don hwere be ye miensa per 3 hours abra wo de atwitwa wie 3 hours pe na hwe de ebesie anya aphrodisia sa na aduro no na efficacy ni tie ahodi no wo mankasa mesrew bomode aso betimi anya bie unya bie beboa wo enti wo ye trotro driver wo ye taxi driver nwumre mu so na mewo me ma me no ma mo ye maso mu nyina madwuma na mo ye na kwakwa esa bia boa bobonua mo ntrasi o mo bre papa me pa choma mesrew ba fia uhia Dwood ointment Dwood 360 capsules ebia wo kɔ hɔ no herbal shop na so over the counter shops no kɔ ye no yes say oh Dwood ointment a short to ebi maaye na mom we so ka chense wo na wo kura wo sika de to aduro no enti wo so tumi e ka kire ne se da bi enya no na mepɛ me se mepɛ Dwood ointment and 360 capsules and na be boa me maame papa minua a uchu trotro uchu taxi se unya sa aduro we bia me se usisi ade no wachiri bremo no wa solve no 98%. Udi twika ho a wa solve no 100%. Akwasi ayado papa ho asem ne yekan mesraw pa nti wa wutie mi bia no bomoden so be kwakope bi ato me pa to for Dr. Dwood now ne twetwe nkomo e wo 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Kwasi ono ankasa wa ha sei last week ya hu no enti me pese meje asem ni na aka me pese ono ankasa ka na afa enne wo cha amanfo aduro ai ko bia to abel na ansa na doctor beba na oku onse me kase doctor no ho dance ne dos oh wo de ti adanse we ya o okay wo de me ma doctor na ankasa kura me na me boss adanse a okay e fa me so bai okay wo de yentibi na kwasi phone we de ebeba de obeba obo oh
no one friend say. Your friend is Dwood. I go on the Dwood. I drew a man and 9 or 2 your friend is Dwood. Oh, okay. I don't need a camera. They told me it's my name of Mama. Okay, now say your friend say you can say free. You, Mate, it has a pass. Sound no na yenye ni ye nanso se yate. Papa we say when was man on make. O say na kokọ na mu buye. Ana okoto adahu. Emi simple. Ana okoto Dwood ointment. Say won tiase. Akokọ dia ne ba na ju say na akokọ obi so ka bi sa se akokọ ani. Onso na ni Dwood so no anka doctor and on do aye do no go but dey obi ape no dey. The obi a feel say adu me yen say e be ma mo to na mpa oya anakọ. O say akokọ na na mabu. Nti oya wo hu kwa bi akọ na mbo hu de kwa be fa so no. Say Dwood yi o mo ka won e ma me mfa bi na. Men temfa ho no me mfa ahia ba bi ntare so na me mfa ahwa kakra bi nso ma akọ no. Wo de fire nansa afọ say akọ no wo kọ kimki wa afọ akọ nante no wo kọ te de hwe nye no. Ana o chi akọ no osane akọ nan no. Was ye free so no ja akọ na for hwe ata akọ no nya akọ na nambu ya meto na o te won nante kama ta de chese aye no nwanwanti do so de akọ no ato Dwood. Now imagine say wa ko fie. Doctor, pacho man ba akọ no e fro na wa ko ni fie na Fredia Dwood. Doctor say doc. Udi no ba akọ no. Akọ Dwood. Serious. South Shore Free Sankore. Sankore. KBK ewo Debiso Sefi Western North region. Ono so maami bia ono so na broni maami no. Okay no ono so ni testimony. Ono so na akokọ. O say akokọ no ayemoso awda ho a akokọ no nya wu obewu. Ti ne baba akokọ asema ene yenkum akokọ na. No say froko. Kofa Dwood ointment ne bra. Doc, on say the ben no. I said obi fra na fro. Minya bad sound be but minim baby crave free. Minim baby crave free. But me dikase ye on say obi frame. Yes. Odi ka from catch them patch me wo yes. No see you no was our friend. Who ka say am pick to mo Facebook no say ye ka say am afafo. Mpacho Mr. Minima dance what Mr. Minima dance. Dr. Dwood to Ojina Humano so Nipa no frame no da so Jina Humano so. Ya me phone so no frame. Onuni cell phone the crowd. Phone the crowd na me dey show mo no say mo am call insura Facebook. Of frame no na pick e call no. And I'm say you Mati. Yentie na sem no. Maza memo ajo. Jo. Let us say. Ko adomo. Ye de nyame ase ya ma no so ya fra say ato fra mi JK no agnam woso okay e de na woka uto na afra mi e de na woka wan ni mu agnam woso oh we see agnam woso also fe JK me kwan na fra mi JK wa o ye de adwuma me machine we say chop block nye o hia Dwood ampa dia na Dwood ayama wo wadanse die ni sai me ko chop bros ba me ko ejma ba ma po so be say it's not Dwood want me the system me the Philippines there bi na be it will be 3 days to it's not Dwood need to say me the so oh massa the cost 2 times a day. The old idea, okay, enti uto ointment no na auto ne capsules na na say mudi na auto ointment ne capsules na na mi subu. You say eno na ba ye woduru. Eno na ye woduru.
kutwa blocks na akoye me isi adwuma no ba no a Dwood ointment. Dwood 360. Woni maduro na mpo. Ya da CP wate. What's your friend say? JT. Okay, JT. Me da CP. Okay. Me nua no na dance die na motie na ye koso na no. Chese. Afa de fo obi afo. Me som. Me ba me chaw. Mundu mu red. Wa obafre bi adu mu radio no. Dida me ntumi no nkasa. Enti de we de sa kuso no bia. Me som. Wa wo gina so no me pa chaw. Dumu radio no anya se ntumi no nkasa. Dumu no mame. Ma me feedback wa enti na me si dumu no mame no. Shadrack J na boa me wo ho kwata akwa no so ho no. Me pa chaw friend say. Ose. Mon fan top loudspeaker mame. But what's your friend saying? Sister Mage will be new site. Me say Dwood no. Anya etisi no ko amu abi ya fere wo no do wa. Omu bi wo so rapa. Na wo sire di say omu ka ana ntonto wo so da na bi sira ntonto mo we. Hey. What's that Dwood ntonto mo nyo? Yeah. Kenya mosquito repellent too. Ala Dr. Watina. Bera menti ada sige. Wow. Eno na strada. Ai, so si ai na me jole abati bi aboya me de bede. Eno do wana so sira wo mo yo. Eno do wana so might say mimina. Tutu yo wana say wo bo apapo ananya no. No mo moja. Wo sira wo ntimi ma ho. And I say, Mimina Crown would distress our son, Mimina Maho. It will cost an what Siago. And Osano, Oda Wada. Mosquito be and Tuntumbia Missu. Don't you? A mom pet. You see a frau say, Sister Maggie. One in him will be our where is then? What be new site? Doctor, they acquired dance in Guan. Okay, made our CP what the mamma gave. Damisha. Okay. Hey, that is what my most by fault, you announced so number be but still. I'm up for so frame. Doctor, say the mosquito repellent about. Okay, Mate ankrofo afre edisa dance ni bebre but I na me person na meka wasem there were active ingredients be my friend a revolvia vomitoria and na yes adwuma wow awuku adro ye wo hu se wo ye adro on se empepi etie for mu tie insha fm na nwumre ene omo hwe Facebook na YouTube no wo ye adro say na wo say si yeah but I dey adro ni say onipa bi obeyisu adro no bia benya na yare se free mu na ko ba se wo ye adro no tam ne Kwasi Boafo kase gina so de me yese se doctor na de man kasa ene wan kasa kra na wa watiefo ene wo na enam wadro no so wo mo ade wo ho no kra kasa ma abantie bi afre me personal line me no so number no mpo that obi frɛ no ma picket ho na kasa bi emergency ade osim pa choba me so me nka kakra wate na sɛdeɛ maame na o kasa asisi an kan ye no over deɛ na maame ne kan hello me to nka ha deɛ na maame ne kan say friend to get you papa for the past if you we no me use service never papa me do want to make me and not get up so me answer et ye pa wo sra tontum ntimi ma ho the question ade be che ho so den we will be out kasi we are now sisi yo ya sivi pa ade be che no so di bia ne o that's what kasa free e pa chamo tele agenda wa no trade micro the question say ne wo tra trade mu ho na wa no over cross hospital you no ya wo tra trade mu ho na zade wo kopachi won tell the faso na wo ko pachi woni empathy
Okay. Mate. Nyamin show PY. We were free from me krum tredo. Okay. Nyamin show what? Nyamin show pa. And the dog. What dance the dog so? See, I never come in say ebi amanfo so study a wo de. Say usisi nya wo ya. Ba wa bre wa kwadwuma wa bre wa ho. Wo de da ho keke. Wo dware awie no. Me yafa massage o, but eni say wo sore. Baby, I would done I the massage on maybe I'll bed so I can be yeah, now now so my number, but so many hello. Hello, yeah, who's what does here? Now for your friend said, me find my number to Jana day. We know man, the media ma keep the data. Now your friend say, you didn't detect men, we were a dancing for baby. I look for the film. And I wouldn't name a number, I do praise and yes, or movie and can the wood near the virtual moon. Dear also can your friend say we didn't know. We did it. Tay, I have friends I dance your crew for. Dance your crew for. We are playing the better here. I didn't also work. If I meet you, then I walk for the wood no. Hello, Missy, if I talk to me, I didn't I walk for the wood no. The credit is the life for Professor. I would get to a bidden hour for the wood. Bibi who Mr. Muna Medical Hospital. It's a medical hospital, no, what would you come in from call AGA? I said, Mikoto, a drone be this right. Bibi no Yirakura man who maybe a fatty here. I hit it. I hit it. Timento. That would want to mention now. That's it. But that's why that's I know I dance it from and that's your proof. Dog, Mamma, what's your friend say? Mariam Kunedu. Okay, I'm a DNA. A DNA, Mamma also. A DNA also the wood I am on. Adriana, what tono? What one to an no was it a dream about my buonu sumo, Mr. Mobian Frebu? Mobian from a live you from him found my breath, your time crash. Your time crash. Doctor, drop a number and the crowd the initiative. Move from 0244 88 64 37 0244 88 64 37. Oh, be friend and friend hello Dwood. Yes, oh no. I say, oh no. I say, aqua wardrobe. No, boy. I say, then the wood I am on say, or also the bar echoes you. Now, soon you now or by Fieno. And a pie to the bucket, no, she won a bucket, no bonus. Yes, and a con, a corana by no intimate train, a corana susa, no, we catch and say. Dwood ointment no mfa bi ensra so to mo kote Dwood ointment no e no mo de sra akora no kon sei be 5 minutes na akora ne di agro 5 minutes na mankasa ma mendi memfa dance bi ensi bi ankasa me yedru no enura e na me hu se sisi yade e ja papa me ko fia me ko to afa de sei afa me sori atene me mu amintime ntrem mfa na me ye nkokora bo na e be ya mfa enti se da me sisi echinisi tutu me asa de ye de dadwa ashe ho ne ye bom na me ka che kwese no je ho na me frɛ me wife say Father Dwood ointment na mame to Peter ba na me ti bi say na me de me nsako kromoti no e de twitwi me sisi na chi sei Kwasi Boafo say ka me betena hai na me nti se me sisi ne ye me ye bio ti me da kra na me nti me sɔre no me sɔre anopa no me ntimi ntine me mu se sa bere na bi e besan ye me ya de a ene me ntimi me se watia wo ya na wo da ho me se so pa anka da bed no so mum because ko da ba bia ebia na wan sori bi no wada ho a wo da bed no so na de Kwasi me afa ntwu atwi ni nyina twtwi ama wosisi saa ne anya bo se asedi ya bobo obi sa na wada ho sei eno ano wada na se do besi ada no Kwasi o de so so wani nkuma o de wa o se wontimi nna no o de tra bi na hwa de o de da ho keke ya fa bi massage wa poso saa na da hwa na hwa de my country tie for say obi wo ho fra opembe medru but be my misa question we say wo sisi yare a obetima ye be ma na ye ya dabi usisi ye o ya usisi no na wo de bupa yeah ndiye se wo bupa
na se sisie no so eye wo ya ebe na wotimi dabi e ubebu mu ntimi wahu enti obia nkoto Dwood 360 capsules no wato Dwood ointment account to the sra de sisi echi na onom capsules na ne sisi mu ye den a be ma na eda ye sisi mu definitely e be ye adwuma so wahu oba nso wo ye oba na wo na wo so wote sen kra na se wukunu bu na wantimi amu anhia na enye ebi kura bu omu bushiawa na de ntina na sisu papa de ntina mema no ya na wono magyae afa ho na o makofa nkwada ne bi so be ma ne bua ya na nkwada ne bushia wono te no tira ma info no ka wono wahu no ti se oba wo sisi ye wo ya be ma ne ba kura se na enne ya kura no pe na me ni madam bi din komo me koto tell the whole experience Mr. Binyamia me si me de nyamia me si me koto do kono na me ko ye na no na me dikate na ayi yete ba bi wo ntima ko gira ba na ni mo na me madam ni din komo ajam jemi one thought bi ti maka no kore ti ye na no se ma papa wo me bi no ofre abaye bi wo na me se tabaya no ko na mbucha madanza nti aba papa panyin nso akwaje jin wo ko fra abaya we na ko gina chiro ne ko de na wo pe so wo da bi o we de na danfo na ne ba ne ge no nti no ni din ko na msi yo so papa na wo se ne ho be na akono papa panyin ne ho be na akono me ncho o ge na o gina ho papa e bi pa ne tusukusuku small girl wono na papa ne ne ko out papa panyin o yes ni sisi mu ade tete no hey papa we tete no ye na nanom di nti anu mutimi ware ema hwe obema ba ko ne yire nson ebi ware kra brosa obayi omu nyina ho adwuma omu nyina obetimi no wono nyina ahua na ni ka asem ne se ne poma no odo twire we kwan ano a ebi na dru so se nansa oyifiri wa na ode ko we nti ne se se bosumi ni mu nyina no oyisu odo bi oya adwuma enso ni sisi ye ne ya nti di pe bia wo pese wo sisi ye adwuma yi a wo pese wo ye bema na ugina so ye wo ye oba na ugina so ye a the waist is the pivot of the body ye sisi no ne fapem no bibia no fapem ne ye sisi no bibia bi to Dwood 360 capsules now to Dwood ointment kan wa se na me ba ye nkan se mo mitirimu me ye se me be che o so manka but o musi my men kasa o makasa ma man kasa studio line ni nyina start say makasa ma frɛ na me se mo bia mfrɛ nso still o mo frɛ na ma obi se Dwood ye hu se Boafo da o na ma ni age wani age na obi a wa ye aduro saya de se we da obu wani beje una ma de bia wani beje ana de ana de se on wa ye aduro na onka so bia mfrɛ na fe course start say na ye studio line Kwasi present host obi ye bia baba gas ma say we number what number to dwa kra ye mfrɛ am for cry to try and free. Me ba chat line here 0244 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and here Dr. Dwood number no a ofra betimi na din kom yo adreso krapa ochina nyame ya aduma kasa na man kasa ba ye be aduma ochina krapa bebi anaka ne Metro FM no ho ne ye ye aduma from Monday to Saturday. Monday to Saturday by drone the pharmacy herbal shop over the counter baby e to aduro no ba me straight here for aduro ne dwumadi edinti enti na ye ka no crofo di nro toto ho di ukọ se nipa ne bia otimi ka kire se we nso te se ebi wo kra na sebi o ya ye ni makinkan no omutimi ya se aduro ni ye di ama ye dim se wo hwa ho ni makinkan ba de tie ne se ye de ma na ye Dwood ne spare ni DAUD the AUD the AUD any can say de no woman pie etwi na American the AUD tuwa kakra obetu Dwood eti ukwa also per Dwood ointment and the capsules mesra mo so omonto mienu no se be ye adwuma yeah and the hunya pa and the ointment no and na obi ka say kai and the amase aduru no and the amase aduru no se we dey ukwa oni mo te ointment na nipa no beda na de asra na totokuro no e bone to no de boda omo frɛ no butuma the fire hwɛ ɛna na me se wa usu sisi ya o ya pan mu hyehye wo no opa ye bi na hwɛ ade ana sɛ wo de wanya match
so ati ase o pese bob de o se o to asintini na hwa na e so bowa hiti ade no tuma rantie bi wa adwo so twene ba o se 7 years ni na onya akwanhia ntin nsa bui no mo kyereye nti mo kyereye no ma nkyere ni yentina ne nsa na kyea o de Dwood ointment aye so 14 days ne nsa na kyere 7 years nyanwanwa o de Dwood ointment na aye so nyanwanwa akokọ kura ni efira ekuwa na ni efira akokọ de na ni efira de na ebuo ya kyerɛ ma no se be ya tu ani fifia na mbete krama ya tu amna de ne kwa akotum na Dwood ointment amana sorry me driver Alfred ni krom tete kwa aponche da ho ya wu na omo de akosra na omo de asra na aponche na no asore the latest dia wanya ya akokọ Dwood dia tu da du ya nya akokọ ebe hu akokọ bi fie no frela ya Dwood why na ba akokọ ne friend ta akokọ Dwood ebi atu ne nkrama nyina wa je okay da was say the batch number is 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Kwasi Boafo doctor make 2014 na me was say abrantie bi a wada ya sabia dru ba bi o mo se ba bi adru ni de eni da so asa enti o ma yi no de ne kotu fie se obewu ba bi adru ni de enye yi o ma ye de o metimi a doctors aye de o metimi aye bia na odaka enu mo de ne ko no mo ni sika o mo de be fa mo high car de akọ eno private car a passenger car no eno ma to back seat no no mo de na to zeja aye se be baller mo ko yi na to fie na mo ba na car no mo nkomodie mu na passengers ni bi kase na mo mfa no ko Dwood we to mo ko se hwiamo ya o mo du asanwen so no ena aye se da bi ena mo mfa no fa o se the passengers ni si kase Dwood mo mfa no fa o ena mo straight driver na driver ne be yi ne to ti me hwe na me se nyame ebe ma na sore wai ene abrantie no we university a friend Dwood ono se the Dwood is ya unim se watimi aya ma ne din kura se odo ko sku bibia no Dwood no kan na yake na afijase ye dog afijase ye ya enti me ba cha wotna ye nyina ye hia ochina ba bia wo bia ye nyina ye hia ewo edweso krapa old metro fm dan ma na kuya da mas bra na be ja yare hwe ho ye okay Dr. Dwood no na ho sam doso I say fried rice mu niema bebre o ka Dwood no mo amo pa hwe no ukota ase na ho so tie de de ni din no da du doctor ni din sa na explain de du Dwood de udi de udi de udi da udi na de twato ni head nse no yema ni mpie no ono oni bibia o na ni wonti yema ni mpie da udi de udi onto no oni hwe na ni wo de bebo no nti ne ndi no yada ma se we eagle hour we a Pillar of Zion International we your sofo Kwasi Boafo na eto ne nsafra we owo Kumase Swame takwa makro na dwumadie ne baso afibia de no yame ya adoma 1 September kosi 5 September anopa enyumre sa anopa de ne nwotwe mpai mu ana enyumre enso de no no nsia mpai mu otifa de oyare de ohawda no so amane yekoda na usun ya benedie no munyina mumra na niema nyina nkoyie otihye no nso se special night service enso 29 August bia mfa no honhyem na esubo enso so ebekoso 30th to almost no tumrikai osofa Kwasi Boafo onfa onum adechimoja no emu sabre de ebeko Dwood ho asem ana otiye no Dr. Dwood say bra wono ana say wabama mema wontimi nwo ma wontimi nwo betiu apaja apahu e ma na ti apa mema no ti e be ma na paja e ma afia wo na ba ya to no bedia masabia akokokora ya de bia to no akokko Dwood tumrika na ko Dr. Dwood ho be ma hunsu agene nso ne de hye oba so oba na enwe wo a ana say wanya nam yare bi stroke any diabetes ohu ba bia bu
Dwood ointment ana ɔde bɛsa ana sɛ wonya mogyabroso Dwood ointment ana yɛde ɛbɛboa wo ɛne Dwood nnura hodoɔ na ɛwɔ hɔ no nyinaa ka ho bi yɛkeka bom na yɛkyi bi afirim na aso haw no mu na yɛkeki no off na hoto aba Dr. Dwood ɛwɔ Joso Krapa kane baabi a na Metro FM wɔ no ɛhɔ na ɔwɔ saa dan no mu ne number is 0244 886437 0244 886437 0244 886437 0201 68 17 17 0201 68 17 17 na one Dr. Dwood atwetwe enkomo menu akadi kwasare Brian na baby adru dey say yadru yeso na abusia yeka onse na no yeka nsem pebre ene de fa Dr. Dwood yemre bidia Dr. Dwood the doctor wa osi anafu kasa nyina asesa timi ye ma kasa kura asesa mama kasa asesa Brian mama na kwasare ewa ha a chese wodi abefam yaka Killnet ho asem na baabi a Killnet dia kuno na yakɔ Nigeria yɛbɛka Nigeria ho asem de akyerɛw yakɔ Nigeria ho man yɛbɔ nyinaa no yɛde bɛma wo Nigeria man yɛbɔ yɛka kyerɛm sɛ ɔmo kyia manfo no bi de ɔmo kɔ Nigeria mo ngye nni yakɔ Nigeria efia yɛde ɔmo gum wonnua bi akra wo sɛ ɔkɔ abrokyire yɛka kyerɛw sɛ wɔkɔdi Nigeria ase yɛboa yɛbɛyi Ghana fo a Nigeria fo Killnet ya yɛka binom si deɛ ndeɛ Killnet ama ya di ɔmo akɔgu Nigeria no Minia akwaba Mejo sama na ho ye de oba dada Roma amansa me ho ye pa ye de nyame ase ene ye didi komo bebre fa ye free baabi na afi ye monwura mu akwapia otra wo tra no ni so ma me wo tra ha sei na ye nko na ye bi enso asofo asante e wa ha sei na ye nhye ye dwumadie no ase okay ye nhase fa ye free baabi kakra na afi ye monwura mu yakase Killnet wa utete dwumade de wonte ya na wate kwane a omfa so edum dwuma sanse yete nkomo bebre e wo fie ha na ye hyase de free amaman a omoye nnwuma dodo na wo so no eye Cote d'Ivoire na afi Togo Nigeria Liberia na afi nkra aka no omoye ne nyina bi so ye de kan de nkomo bebre de afa Cote d'Ivoire ho na ene arewsem no se bewuram e wo Nigeria ne akohwe kwane a se dwumaku ya ye ka se omode nkofo tukwan ma yom frakadam makogya omosim no kwane a omode Ghana fo adehye efa so e wo ho nyame adom dodo na yensa aka won na kwan be so ene sakaka wo mo je won do ba omabusuafo arewsem wo mu se ye bekọ ne akodi nkomo na emum de wo mu kra asefem ne se o wotakra de anase o mfante bodwe ase mesini pi so assemblyman akraw so okwa manone a ene bra sanse akoto no ewo ho assemblyman ewo ho ye de ne din nyina beba o assemblyman ewo mfante bodwe ase wo ho ene o assemblyman ene honorable so wakokam yes ne London na wo so UK no so wo no so UK na mpa ene de ne ponyini ebeba ono waka so okwan fa o se okọ UK ena fofia ntuata akopiem ewo Nigeria na tebia sa assemblyman no womu no ene yebehwe sampo nyina no Ghana for ma sabi omonko yebe yom before and after ni na de abasan sa tebia omomu a ohwe efie ye daso ya e pa chaw abusa ya sha ase a ye roli Nigeria ye ko honom no ne a efri Nigeria eba Ghana for a ye de omakogu dan mu na ye ha wo mom yesi e de omo kwa bruchi na so enye no kure ko Facebook sesi ya hyase ti hanyi we Nigeria Nigeria na so omo kura omo hot Ghana efie we enipa ewu mu no ebro 100 efie we yes ya mrante omo ho ya yimo di Ghana fo ho fo fie akochi omo nyina obetu de wo se mpanifo be ba se omotimi edi Ghana fo a Killnet for Nigeria Nigeria no efie we ewo Abia State
ɛhɔ na ne bɛdi nkɔmmɔ no sɛ Nigeria nkronkron no dɔɔso ɛne ewuram ɛwɔ Abia State na videos ɛwɔ ha dɔɔso na ɛnɛ yɛaso bɛdi nkɔmmɔ bebree ɛde afa san sɛ ɛba osire kroma nso ɛyɛ adwuma kakra wode w'ani kyerɛm ɛwɔ Abigyan Kwanta ɔhɔ nso so ɛyɛ ɔmahenkura Kewnet fo no gu hɔ Abigyan Kwanta Kewnet na ne fiewura afɔ ne toɔ no yɛbɛka bi akyerɛ ɔmo papaapa papacho yɛnhwɛ adeɛ abusa kɔ Facebook kɔhwɛ wunnuanom a ɔma kraw sɛ ɔmo kɔ aburukyire na yadada ɔmo de ɔmo akɔgu Nigeria ebi gu Cote d'Ivoire yɛahyɛ aseɛ hwɛ wilifa kɔ akyi kakra bi na afei yɛnhyɛ aseɛ yɛnkɔ yɛnim kɔ bɔtɛ bi aboa kɔ hu ba bi wunnua bi wɔfa ase bi wadamfo bi ɔkraw sɛ wɔkɔ aburukyire ɔkɔ Germany ɔkɔ UK ɔkɔ US Belgium France nkɔ yɛde dada ɔmo nie na Spain na Spain enti fa yɛkɔ akyi kakra na yɛnhyɛ aseɛ maako na yɛbɔ ɔbɔ wedi a na wakyerɛ sɛ wɔafiri ha ɔbɔ wedi a wɔafiri ha na assembly man bi ɛsɛ ɔbɔ dua sesa yɛde hɔ ɔno nso ka ho bi ɛdi ho ɛdeɛ na sɛ Ghana fo paa deɛ ne yɛpɛ deɛ sika na wɔpɛ deɛ unsɛ akwantuo bi wɔ hɔ na wotu na yɛka kyerɛ sɛ fa sɛbi 40,000 20,000 bra sɛbi plane ticket kura no ɛyɛ ahe plane ticket kura no ɛyɛ ahe na aha na ade akyerɛ no ɛyɛ baabi a na nkura wɔ mu nkura wɔ mu fa yɛkɔ yɛkyi kakra bi na yɛnhyɛ aseɛ mfiri deɛ aha yɛkora yɛ aha wei yɛ hwan a wei owura wei wɔn ɔmo mu team ɛna assembly man no wɔ mu no na yɛbɛtwe ɛyɛ mfante bɔdwasefoɔ nyinaa ama bɛhwɛ mu assembly man nansa enti paa mfa nko akyi ne ani kan fa assembly man ne mu mmra san sɛ ɔmo na busuafoɔ nyinaa nim sɛ ɔwɔ amanɔne ɛne yɛbɛkyerɛ na assembly man no yɛkyerɛ baabi a wɔwɔ sisi yɛ wɔn nyinaa no ɛwɔ hɔ ne yɛbɛyi assembly man no na ɛte hɔ no assembly man no ɛna ɛte hɔ no wei ɛyɛ mfante bɔdwase yes electoral area assembly man ɔnabo Malik O'Neil ɔno no wei Kewnet for Edin Wakusim am wakopie mu Nigeria oni UK enti sɛ bɔdwase foot ya assembly man no ya wɔkɔ no wɔde na chi agya no sɛ wɔkɔ akɔpɛ biribi aba ɛwɔ UK no mesrɛw ɔwɔ ɛyɛ Abidjan anasɛ ɔwɔ Lagos ne kuro baako a yɛfrɛ no Abia State ɛhɔ ɛna ɔwɔ Abia State nti assembly man yɛfrɛ no Honorable Malik O'Neil yakopie ne so ɛwɔ hɔ na nkɔmɔ bebree wɔ akyire a yɛbɛkɔ na wakɔkɔdi but yɛdi kan ahwɛ ɛmaa no a ɔmo ka nto bɛhwɛ ɔba no wakra no sɛ ɔkɔ Belgium no ɔde mfonyini bebree bɛgu so abaya wei watwe bɛma Facebook ohyia wɔ hɔ no mu a ɛyɛ William na abaya wei aso me pacha abaya wei ɛyɛ wei saa abaya wei yɛ ka no ho asɛm so ya ba fefefe on said we see betia no enti Kewnet for no acriticity eye accounts bebree e de ama no enti we bema no we share social media entempa no no be dika the number amount no one would nkomo on so hwe the way we see betia one number omo use on WhatsApp there o use one Ghana number nemum ono fe na enyeyi ito ma agent number then about transactions no e de akosnyame ya dom sampanimfo no nyina no agent fo no nyina no wo mo numbers e wo ha no a ya ye ho adwuma enche enti we about social media no so on mo bedi ka becha to ho te say bi o country be so etobeka say onen da wonen ne dinko na obeka say bi a open no say opese ware ne dia ba bi owo no pebra na oba ono kra be so ampani ampa obeka cho say sika na company na eje no omo je kan sika bi at 800 million and I say 1 billion kan sika no enti company na for half it will for half no abeka 500 million no wono mum e di 250 million kan sika no e ba no ono betua enti wo so pesa sika no e de bra uwie ye wotua sika no aka say this oba kaneshi uduru ho no mu a eye Lagos case ho fa ne fa bra oba agent no e bi hia wo ho to be kona ya ba ya we ya we ene say Kewnet for no e wisu ni pa pictures ahodo bebre ho no mu a obemi ahwe na afi edan a be ba cho mo ko Facebook mo ko hwe abaya ye kana sebi se wa akobe so de dini papi wo de dini papi nipa bebre ya Kewnet no mo twom ko Nigeria no anyina no eye wo moa na yenhwe na yanko hwe we eye dan ne ba bi a wo mu hia wo mu wiama hanso ada na dan a mo dem ne wi a
wakotwa picture de akyerɛ sɛ ɔno mom ɛwɔ France ɔwɔ Canada ɔwɔ Belgium ɔwɔ Portugal hwɛ wei yɛ baabi a ɔmo da wo saa den a ɔmo da mi kyerɛ nipa dodo a ɛda mu a ɛnya asɛm ketewa koraa ɛwɔ enti wei ɛyɛ Abia State ɛnɛ yɛwɔ Abia State ti Nigeria ni ɛdan ga wɛm nyɛ Ghana fo nko a yɛde na ɔno n'ani agye saa no on sɛ wɔno ɛyɛ leader leader no sɛ kɔmu so omiyu so sumu ɛwɔ so kyerɛ sɛ n'ani agye sɛ de bɛyɛ a wo downline sɛ yɛkasa downline sɛ ɔkɛw no ati mu a momɔ nkora na modi m'akyi no mo so bɛhu sɛ sɛbi mprɛdu asamani agye yɛwɔ ha wobɛkura no a meyɛ okay ɛdede bia no ɔmo wɔ saa machine wei bi si hɔ no mu a ɔmo temi to ebi wɔ hɔ a ɔmo de to nkranhyɛ nnwom na opɛ obi a ɔmo open nkɔfo a ɔmo nim ɛyɛ bible ma sɛmpa a saa nkɔfo wi a nti ɔmo wi a asa no obi aba bɛsa abaya we a wo se wo 50 enti abaya wo nim si afrodo no wonim ebusu akọ Facebook wonim na woni aba na so wo you know Belgium no ne gina ho no Nigeria no wo no na assemblyman no arewo sem ne se yese wokọ ne abobo ya wo de ye adwuma nyina no oton eni muto ya ye de ma o mo so mfa nkọ assembly no ogina so aton so de kọ UK ene so akoka ho no ma se se akodin sensem no tuwe mu nyina no aye Ghana fo a omodi mfonyini ba be kire wo se owo abrochire obewuro pictures bi ami ahwe Nigeria Ghana fo a mo Nigeria kewnet adwuma no ana we nkura nta the last time yaka NCC from various school from JHS ekosi SHS no dey the tertiary aka ho esan say ko code wa no ebede de say ohwemu a omama we university na so we tertiary levels no wo mo doso eche wo mo a sabi omo nko bi kwada we mo nyina no eye ma o ma cannot for plant wo mo no mo de gemema e wo social media no so e wo sa ma we no no a ye de wo mo na egiska no e de do mo nya film omo nya bibia mfrim de ntia omo nya bibia mfrim say omo wo app we ho omo Knet app we so maka to so mo be dollar accounts e the amount sika bia unu sika da accounts unu sika yes unu sika da accounts so wonsa enka da sa app no ebini sa camera na betima capture app no ebini yes app omo de adwuma no abusu ko Facebook na nwumre ye ka bia na undi awum omo hia busu ni wum o ba na okura wo pen eni ade so hwe omo na ase a omunase popra ewo ho na pictures ahodo abewulole amehu enkofo a sabi ebe na oba ewu mtima ame papa mesrew bra Facebook anom oba inshira Facebook ana YouTube wa inshira TV okọ hono mu a oba no akra na onim se miankwa we na ebe kan ba we ne Ghana ha we Ghana we nyina no oba ebia oba no akra wo se sabi wo abrochiri anaso wo Portugal wo Belgium wo Spain no mesrewada wo wahadom oba obehunu e wahadom pictures ahodo no wo assemblyman ya wakodin sensemme e wo honom we nyina no sa gewe wo hwan ya we Ghana ni bebe ogina na nyina no wo be se eye editing we say yashada edit edina giram ti se de ogina we kra be ka se Belgium baby ana se France baby ana edina gina honom ana ogina chi na ahwe na abeka se wo abrochire enso mo boa oni abrochire baby a into the picture we send wo onim so abrochire eti ukọ Knet mu a omo friend attitude adene ni won force na mu se e wo honom enti won se oma ye de tina twena gina dan nanim enti background no na oma ye de so enti we ne nyina no obekom no na e bakro wonya bi ni da no enti so ma na kwakoye sa de wi wo ye nipa bebre atwa no ho ahyi wanya okofia de besi no enye tiwe say mami akra mami so abrochi ebusu ampacho ko Abia State na papa we so papa we ru ahye tutu aru no okwa anu no wono so ko UK ni bi ono so kekam ewo Nigeria ewo trebusu afoti a oluma kras wo ko no gusua no ewo ya no ya ofano utimi se wo hwe ni shoe utimi se okọ no okọ we mnyina no leaders ni bia ya o kire se wono so akwaduru abrochiri wo kodu ne passport kro de koye ani ono mene ne ka sei ohu na sa form ya odegina we ne so atekura wa yira sorry sunsum so ewo honom ebusa ye munko Facebook ne no asem na ye ka no enya asem hwehwe o kohwa ba ya bia ogina ho tiwe say baby he from kutwa picture by we
wenya brochire abrochire sa na de we say omo ti da kram sa na de na Ghana ni Africa ni use sa na de eh obi hotel enti on say okwa omo di kan ma akoda hotel enti akoda hotel ana omo hotel the address ni so ka sa mpa wo abrochire hwe ne ye see ya na omo ye omo ho on say attitude your friend attitude na de omo say on say sabi bay fokwa yoku okoso bay fo anabonsam omo hotels ni omo no ye adwuma e ho na last na me kire se omo adwuma bia adwuma ko bia omo won ntaade wo ho omo de ko sisa hotel ho no ho na akwa kwakotwa mfonyini no enti we no omo chada de nkura ne ko ba bia ho fe bia hotel ho no na akotwa se aha e na wote ha e na wo ye adwuma enti we no wotwa e da send ne classmate omo targete omo WhatsApp group omo ya all students anasa ne namfofo ana ne nuanom bi no wotwa de ato group no say ye hia nipa bi sei ye hia nipa e wa ha sei aha na mewo nti ya mi penipa be sei ti momra ye betime de maba ye welcome pay bi o sika na ye do ko no we betu have company be have na banti we so abranti we so sa won so akodi nsenseme e wo honom akodi senseme e wo honom a kewnetfo agye no e de na hye honom na last week ya enipa bobro 100 say fia me kire so mu no yeni a odi mu tenteme pa yayi wono na Nigeria adwuma ne nyina no wone ne hye nsa e wo honom ohwe nti ye be ko na ke ye baaya na fe no ye wuram ewa bijan kwanta ne ye ni hwe abaya we suso ya address nti said o tia bru che pepepe na ye da ko gina we create wine shop into waba wine shop obetubi na hono ye wo pictures ahodo makomako be se nwotwe different person and this atade we atwa mfonyini e wo honom atade e shaba ye papa na hunu na no okolande no o Ghana ne se na ne wote on pen ho asem so enam keno no ko de hwe aha se hwe bi de gina ohu aha eno ma tuwe ya details de so kodra brochiri papa no we UK o UK titi o UK no omde chin ato ne ko we dress we nyom na yema wo uni se untim ka se onye untim ka se onye papa no ene gina ho no mo papa on pen ho ansem no abusuafo yes o ko Facebook na ko hwe unua mema na unua ma o papa assemblyman binum kra teacher fo binum kra se etukwan omo akokam obi ya adwuma o Ghana kama wajai so kwa bruchi atonton ne niema ne ho akoka adwa mu yese Qnet ukoka akwa bi gira ho no se ana de ampa ebia Qnet no your original company bi e wo baabi but the way height esi ana o mo de ya ne de se o mo phones no bi ni eto ba app be no mo yuzu oti ase enti wo ya ha no de yenim de yeka eye fake enti wo nti ase a eye fake abusa enche bia ye ba hu na afa ye do ye beba Ghana ha ya wo de ye be ko Nigeria ho no ne akodi nkomo ye mfre ye nua no na Pauli ebebo ya na ye nko Nigeria na ye ne nua yayi ono ne ho no na ye ne no twetwe nkomo na yayi moyemu kwani a Ghana fo no omo kokodu ho no sign na situation it ya o ma rescue Nigeria fo Ghana fo no bi e de free sa dan na ye do ma kugum no uli Mr. Mo friend number na mami ansa why Mr. Mo na yenko Mr. Mo ye wia na afi ya de ese ye no na yenko te de pre no MBT yen Mr. Yenko ye nimra na afi yento aso na mami ka o se nyimeku ahodo bi ende kura mu a de dwumadi ba ye be ko Nigeria na yakwa akodi eho enkomo e de afiri ho no na yakwa kire mo se de Ghana fo bi no won ho akamu nemum sankrofo nyina na omba bedru Ghana ese emomo eye kodwo reko Royal Enterprise na dru ni bo sofo reko na dru ni bi reko he ba mesha ohia bi wa oba omoja no so ate de ukom to anya blood pressure koko ma ne mema mu nyina mo amopɛ ma mu hia nkwada mu nya bie mu nyina honam ne ye osisi ne ye menstrual pains na ne nyina no etu ase de afiri hɔ no wokɔ promise eba bi o Fred Menseba Sack Pharmacy Patasi Block
house and afi pure life by Boakwa Jeso as government hospital no then share animu and also top amazing herba Tafo Methodist building no obo at time FM and I will take FM so be ho Uko my Pentecost thank you Jesus building no mu also for record number 0244 4700 67 0244 4700 67 na no atwetwe enkomo efri no krukru die na wohwe ayabo die utibi enum sa twetwa bi bia de enoa ene club bia ane ye kamfo ede amawo se efri sa breakru die bobode ya na man sanka bi ensa papa de wi nya wo uhwie sa twuru no abobiagu wo to grabate chichabi kama odema club beer enwa na ohia beer so de enwa any club Kojak pharmacy wo mo na de Kojak procode e de aba wa utie oya honam nyina tutuwo bo modia na nonum bi na ho beto sa na eye Kojak charcoal toothpaste so eboa e ma wonum da ho utwitwe osia na wosum wonum ni nyina no yin bro ene nkabo ni nyina afi wonum ntu kasa kama ubetima didi bobodo mpem osine betwa neat na bibia e kama ede amawo enya no nko a se eno achi se wodu ani achirim na wokokope Kojak regular fluoride toothpaste no eno so e ho no mo ya no so unya bia eno so beboa papa ama afi obibia no na osi fita tuntum kokwa yehunu se ose no yini nyina afiri so ma afede onum etumi ada ho no Kojak P ni Kojak F sensitive toothpaste eno so bansanka bi uchusi ya na dia ohuru onum chukuchuku na wapoku onum bedao ukọ wo maso ye okashi Kojak Pharma aso ye abenya bi drug lane ubekuma sensuso a eno so central market ehon so ubenya bi ato fra 0244 559 597 na one wo no atwetwe enkomo vodka Jojo vodka mix ewo ho no mo de manipa bia wonim sanom na nsa papa so de enu na wo so wonom menom nsa bia ofu yinsa enu de na nya papa de esa wonom no eye Jojo vodka mix eye kama say feel the punch in every sip just say kakra gu anu mu otu say yes ensan yensa na bibia akoso kama o pebia to Oak Barrels PVT Limited o kan shi drug Encrane Mr. Oak Barrels PVT Limited ewo Encrane amasamai anaso obefro on mo 0553 959 654 na woni wono mo atwetwe enkomo ye kona fe yakwa kudi nkomo na yakoya yi hono ye ko Naija ehono na sabri Ghana forma ya dada wo mo se ye de mo ko abruchi ye de mo ko France ye de mo ko Belgium ye de mo ko Portugal ye de ko UK US omo ho akwa adwamu ya dada wo mo edi wo makwa kogu Nigeria ebinumu ensoso akwa di Abidjan Cote d'Ivoire na no kra de bae no ya bona mo anya stroke ma me ba ko ne ni kunu omo koto omo coffee friends cashew edi omo ba tukwan si edi ni tukwan omo baba omna ko she Cote d'Ivoire omko na kaya kadia ga ne yare no phone for modern ba na kwanso na ban be wi e no be no to komfo no cheni mo ano mo efre na busuafo se mo mbra na mo ba no o yare je na baji omba na chesa akura nte wo akura no abaya ne papa nya stroke omo di ababa no na wo tweda no eno kura sa eno ho sa video no e wo wile ho no ho ye di ne na wo tweda no na ababa wa ne papa no stroke then sada isi ya stroke wa cheno aden edi anko a me wo ma mutu kwa no kra no mo ho nyem mo enhye dan ha me o se abonefo na wo mo di saa dem de atane sesabi wo ka na sebi enu akwa bodamfo bi ba se obe defend akwa sebi jimini bi begina ha no oba ya na se popra na so efieru aso ame sek papa na mzi Jimmy bi ya we ni Jimmy bi ya bra radio no so na beka o ka na mzi bra radio no so na bra beka
Ada unhunonguli appeal. Nje bit my free free street nanka ya free. Neko. It's a take time ye brain. Akwani defend asem we say oh admit say na mo ka kill net ho asem. Do also a board omra ha no me defend the kill net. Omra me defend the kill net. So onu de ono onim de oka. Yeah, you my joy. Yeah, good evening, sir. Now where you Yakupona dumo na oswe. Nyamia daruma. Sabredi enim say Nigeria am sa dia sa ne sa. Ya wa 9:37. Okay, omo lead 1 now. All right. Yeah, ka kelnet ho asem. Na unuanom ho akokam ensem pi Ghana de ate de ekoso ni bi. Wo Nigeria hodomo yenya videos ebra mokọ ya mokọ rescue say nkrofo no bi no yeyi yibinum pictures videos e wa say boy enkomo kakra de na ekoso Nigeria hotisi about Ghana for mark unit adada wo mo edo makogo. Yo, open question, Madam Masi, once again for this opportunity. Unit na ekoso. Ghana for don't about the area most of the times in Australia. On dada on say on the fine. Into on brand by biometrics in a camp. Now at the end of the day, on the draw, now on my kidnap or my shell. Want to access to everything. I'm not casting for the going to ministry. On the bush of Okana, mobile block on the bush of Timina. All from a bed in Souvenir. Na ye media bia ikaya me akasa make us a security agency me a private detective officer ha na ye ti on si wasi ye be rescue ye Ghana for amugu a e be say do na mu problem in Nigeria kidney onko form ko mo tom kidney no ntina ma ye gira mo say ye be man say hu ye profo na the media sha si Nigeria Rans TVG na kupo chiram on the team match na dey na supposed to on Nigeria I think so really far and pictures new videos are more channel to see our a platform this one ko be a rescue woman assembly man woman e bi yetim ya bi rescue woman and e bi Ghana ebisari e for the contact see e kwachi penifo no ebisase sa ka penifo na omo ma kan ye bit ma rescue na go ye bi say me ye bi bia officials me ne security agencies na ye duma na ye ne immigration Nigeria immigration ye bi bia ye officials na mo say me bia bit ma bia ye officials no before say be officials no for me to say no I think so my Ghana. I want to say that penifo na near say so no. Obligation for the report by say I'm rescuing part of Mukofia. The next time no Mesanko rescue will be for no. Almost how the same people no to Omasa Baba Kidi. It's I say akoye akomo man I. And I'm going to do how. And yes, you say police we other agencies in the man of one. We are supporting them to do the job. The governor wants to rescue. I was from them. You call from place Abia State and Ogun State. But recently, I some I don't know, Mr. Rakusa. Aregbe, Ogun State, Abia Kuka. Now, honey, it's me. Rescue this and propose videos on now on more. Now, first video now. Yebra Penny Pedi, a mama show a piano. That piano containing about 100 people, more than 100 people in the house. Ghanaians, almost 400 and move here. It's last I think Tuesday, Yana, and I had met me for some idea of back to Ghana. I say almost this year. Yeah, you may bow. Sir, and Nipaya Moko rescue woman. Na wo mo ankasa ye wo ma dwe se ye pese ye ankasa kra ye ye bedwane na yakọ Ghana ana se bibibia sia ye de o ma hyedam a ye ma wo mo kwan kra adenti na binum hu wo mo dwane ye because se ye de mo fa sa atiti we mu dia na ye beje mo dwane
Okay, let's say. Don't understand almost to receive your mobile social media near post to. So almost here, say my year be restore media almost to receive almost social media. 1. 2. Obu how to show us the name only access only sika our the baby. And secondly, only Obi of friends on one of which my baby say. To net one amana and sell on Nabusia upon tape. Because most of the one you have a drop, who now I would one can only access to your phone again. The phone will be given to only twice in a day. I am a part any anybody. Until any so my dad almost so I'm not in the part of say at the bar. If I want to call for also normal this time I'm Malaysia. It's almost the video with me say I'm Malaysia. It's a moment Ghana or maybe you or Kennedy. Say on mental like mentality don't with nti say efie ye wo hoi qnet fo no na akosi dan we anase wo ma han ana omude o makotenem han no mo han dan han o he fie na da e ka say assembly man e wo mu no efie bi ani mi na duplex aso ne form qnet fo na wo so ne form ana kire mu so ye Nigeria for mo ma rent o mo dan wo. Into phase there for no, I'm not suspect to say, Bia, Omutina Baby, you call me for now with you, and Eddie Bia, Minya, who makes you now, soon, and I'm going to come out, maybe for see, and I'll see a forest to her. Into the most of the time, I'm renting. Yeah. Sika na omojiji fra amanfo akese akese na bi na omo ade han saa dan no ne yede makotenem open case sika omunya enye sika kito no munya so me for so omunya di pa ba ko 50,000 Ghana cedi the bar is like in naira is 6.250 naira 6.250 million naira so omunya di pa ba 50,000 cedi so omunya di pa ba 20 calculate here saying yes sika kito no munya Semu. So see any pay much you no way. When like how much actually if the other because if you are as see how much around that this week may person myself for after the school na idea my baby back. Then if the first one then there Yankopado mu na go smoke with. Oma no mu fie we mu ne de mu de omu nyina ba. If you can say you can cool one. Yes. Omu na be yes. Omu na be yes. Eye Abia state one na say be na wo kan ho nkwa na osusu omu wa na say omu other places. Oh, can I explain omu da osu be bia o. Even inside Ogun state, your friend be Abia Kuta. Now omu because if we make it some year no, you have about 8 locations in that Abia Kuta. In Ogun State, and a friend baby Shagamu so this now Ogun State, Abia State, almost doors from Abia State, almost Oyo, that's Akwa almost Dodono, they do Abuja, and they do Lagos Island, almost doors, they do Ugondo side. There are some places you find Ugondo, you for two almost go be now. On after maybe you much more this year, I say. Adenti na omuji sika kese free nipa ba ko na ade kudu Nigeria wa dupu no kura wi agene sika na ade na omunja no ma na nya ne freedom na kidnap de o hye mu na etimi ye o ma yakayaka de e ma ne bi kura wo mu ya te bi no kura san na o mu da adenti a na tie ne se so o mu de o mu ba san so mbe se o mu ese nipa na ifuti no o me ka chese to nipa se bra because omu jam okwa ebiana ebe na woso metimanya don be 20 ebi metimanya woso ko manya don be 20 na chese ya jiska from ho 50,000 I think it's capital no manya munya mpanyimfo ne bichi won ampanyimfo ne echi ba ko nemo se wa ga so ni Nigeria any Africa ye penifo no say your mom bribe to no my guy name sa microphone akasa police
the actual police station I'm a chain of questions almost detaining my almost derby. My chino petition ya to that DPO to had the sending CP. Oh, no, I can say finding at this year. Maybe so on no DPO invite when so umbra every say watch no I can watch the muslim oh what they are. And I'm sure the young man of quite and the piano, the bueno, CP best friend. But my day con CP I can't break DPO. Africa can say we are not safe. We are not safe in Africa. Because to see our crown, I can tell you that they are after my life for this thing I'm doing. Now, my report, because as a security officer, I work as a war here. Much should I your official report to be said? Say, Nekoswam in Nigeria. Company be say official report Akofa Ghana from Baby Doma Bahana, the acquired Domo Fatsune Domo Fatsune do from what you may say. Yeah, official report to the immigration. Today, no more. Yeah, official report the DSS. DSS is State Security Service. Like Omujo to say FBI for. Omona mostly young agency, no, like you know, Yajuma. Young afraid, can't say satellite initiative officers, intelligence officers. Yeah, investigators. If they are KTV, maybe I'm one a year, you be shame. I'll go investigate the case in Aba. Let the Ama court in the Lodgema. Kedi will be big of you. Na yayi bojuma hona Ghana immigration from oboda no so ana mo be no mutu de aboa sade no de boa se kewnet na ye mabunu na mbes no twam no de no mo ye de afa ho yayi wo hui de I think so betime yi eno obetime yi ano de amaye pa because almost for immigration almost pass it through border and sana womako yayi the thing say the Ghana immigration minimum omoye because omonya kwemboa e say according to Nigeria immigration omo the report in Aba say nenti omo in omo person omo do be shame say immigration is no the Cameroon Ghana immigration they are not like omo person omo collaborating with them to do the job into na aduma na yom dey enti sa fa ne saka Ghana ni there let's say one problem that's immigration net mehu or more go be back or here some support from the immigrations and as aban also no there's nothing if it's no make say omo ko say omo ba omo di baby omo do mbeku because aban no e mo omo sika so hwe ni esa no omo peni no na like ni bottom they do omo do the bottom if you make say be o akmayare and o say e ka na ba be dan so in sama rescue no I the say ye na like run TV gate na kure bia na omo organize ska yeah, I'm not pushing about CM push I don't say if I find the pattern I'm going to go back Eddie will happen easy. It's a very day. In 100 now, my buffy is here. Quite better fast about on by. Nipa 100 no, and yeah, immigration open states. The Konya location in the buy no, the boy investigation the ban with the mom. I made the report in the bomb, you know. And about two how much I'm going to tell now, I must say, remember now. For pony Ghana for the Cameroon for womb, Nigeria for the Kura womb, and Togo for womb. Then when Ghana for the Doss Chow, I'm telling you now. It's almost I said, Dana and Juna and I'm going to go back to you. Because only to me keep warm yeah, you better say why. I mean, show P. I mean, sure. Okay. That's fine. Yo, I mean, sure, okay, I see, I mean, sure. Yeah, that's it. Ebusia, Nigeria man, ye bono no. Nigeria man, ye bo. O baby, wafa sibi. Ye can say one share na upon ani ebe frewa na kwasi ye tsere mo kase bibusu ani bi ye friend say me kai because e din do so wa ma mehwe nti me nkai nti ye kan ya no kona kohwe ba ko bi frem wo se be 2 years ni na okra se okwa brochiri de na mfo bi na de ne ko okuduru your friends wo kwa akudu
ifiri ho no omo ntene nka bio ni pictures kura no omo hu bi da omo ko hwe ne start nso so a omo hu kura se ne bia bibi kura da ho e be kire se nka kura hu abruchiri omo bona onfa hwe ma ni picture ma ye fre ne nko o fre na ada e be ko no fa ya na ka kire pacho me waju mai bi si ya no to ka kire ye jira no so ntumi nkasa hwe ontimi so nkada ye jira no so na biewa no impo wire recording dia ma no na wa mo moment ye first no kutia asamato no na ye chase de ka se Nigeria ewia ye beba ha jisi ye bagana ha se ye ba ha efia hodo a en nipa hodo a dan wurafo aputuoja yes abijan kwanta ene esreso area ene de ene chi ho ne ye be show ho no so videos e de atra mo se Ghana ha yesi bi wa ha omo ha amanfo ma enra no da no kedi nipa ya ohu na ha yi o free fante no ha ne abeche ne na ba becha ne de yenkose be nkwase adwuma abaya isu wo kire bi o mo da mo hwa abaya we sei o kire bi pa o on se mo hwe se de otie na achese abrochi but obwa tas da na esi wona tas tita wona abrochi mo nsi da mfa tas tita ho sa omo de no wo hwa enjire edi wulu de ko back na me nche o ma de mo hwa tas no tas na pillar na esi wona se de tas na fa ho mo da mo hwe ha wulu mi da se mo hu abroche form ti dan fa pillar say is one for furniture shop we furniture shop omo boa ye tonkunya we nkunya ne to no omo boa ana ye dige ye gina ho o twade asendo ma ana ye twade asendo ma me se o abrochire ma me nani agi na ba wa abrochire na san ne ma me ba ko ba ha o se ne ba na krento no onim se ne ba na o Belgium afena na onzo wati ya wase sister we so fefe fa baba fefe we de wonde wotwe dom ko we pani pa we bia me hwe ni bi we so me so ko Facebook si ana ko hwe no eti wanamfo ni we ni ofra wa block no ena we so yenim do da so ne ketrema so a we hwan so ka se bra obeba salad we na hwe de we what na kempu edan we ena wadu mu nyina kogum e wo ho so no ani dabi ono na esi ne ni no Nigeria ho no mo a baby o mo tene se e se ya ena mo tie na we kwado wati ti bo mu didim ne bi ne si na chi wo hwe bo mu didim no wo tim so didi wie ya na so be gina wo twa mfonyine no pa ba me na kola chikakra wo de hwe bo no mu didim no enu bi ko Facebook ko hwa de etu tim so didi wie ya no ena wo horo ne nsa so be gina ho a wo de ye sa de on se bo na se aduane kwa kakra wo di eye eba no ewie ye no ena wo ba be gina ho no mu no etwa mfoni because na mena so send the picture ko ma the prospect your friend prospect o person do bi ba your friend prospect into our prospect o say aduane wo to didi kura wie onwie yo eso so metwa mfoni so ye no be twa mfoni no so on the keno tinitimi ye wo didi kama nso so obo but ye so metwa no fan send ti so wa brichi we just so etu no o che so wa brichi o Canada wa sora na poso be ko adwuma winter kura hwe de ye hye no na de ne so juma wo ya opesi akwa community a wonya bi he ne bag na ta de Canada na wo Canada na nka wo Canada dressing winter uko sha atare wo Canada ka be ba no freeze akwacha ayi atade mu ha we di coach yagugo chairman akwa we so twen kofo ko papa ko Facebook na ko hebi wo takwa ko Facebook wo takwa na nim 7 be akwa we ya hwe na nim tantan 7 die wo twen kofo ko papa mo amo yesa mo fun pa mo fun pa mo no mo ya jom sika na ha me se we mo yesa na ya because no eye pa so de aba ha na kwadem ne nko abijan kwanta abijan kwanta ye be kwa aba na yibla ma menda me ho kakre we sha ye ba kwa abijan kwanta ga ne picture na so pa ma na so no mo we da kwaso na ta Facebook wulidi wulu betima kwa echi a pictures mo hwe Facebook no de ye di kanke ka ho asem ni bi kedi ebobobo ni pere bi de show picture na aboni din we wa ha wuli di beto so amahwe na abehu nipa dom a amanfo do makowuram na o momba na eyi picture ne kire ma ye wodi me ba ni eso be kra ya aka ma me ne jwe wati amba me ba no oyawu
Yeah, but it's here. Samo. Musu garlic bitters ma moja di afurusani yi. Blood pressure any cholesterol ko form. Eyi sciatica ya. Some of the company, you're black. Quasi interesting, you're black. Nothing quasi international. What's it? Alabama was Uber, one over Canada, but that was I'll put you 5 minutes, 4 minutes. Poor. As a business. Hey, let's see a henny. Nothing to say, henny. Manya. Aye. What the business? I will have. You buy henny. You should not say, yeah, good morning to you all Ghanaians. We are Associate Infinity Millennial Akapo Joseph, and there your program Kitwabi Masia, and your office leaders from Beshia. Adwene kwan a ebefa so e di network na san koyanim ena business we QNet opportunity we amaye chance down le bi ni mo am start business we enche bi atumi aye dream ba ko bi no bi a ye wo ga say be present ya kire mo na ma fa business in serious we ye elite infinity millennial Oscar after just few moments o business we mu ne ka enie unbelievable the sound the great up Sister Salwa, your friends, we are enjoying ourselves. Look, welcome to one and then. We have to give the Evan Very many France burger. We have a fine. Yes, you're not brand new chair. Who said, "Who my dear child? Shall run I'm going to watch you, Honor. Ha! One of us, some I'm going to watch you, Honor. Ha! I just so say, when you're a near way now, who best when you're cast away now. See the old leader back on a fire. Men complain, old leader. Men know who said, "Who winning my dear child leader, Dabby, your back on beer and fire." You must say the old leader sits here, so you're in back it 12. All day for a world for man. Ma only that one young influence ever so. Sa never bore ma what me abo masawu. And to me you said them can no Yes. Those who will be here on apartment.
Hey. It's moi. Hey. If I slap you, I don't know. That's it. Let's go to you. Wait here. Guess what? What's to you? Yeah. The guy is outside. It's more than we are. Kuna tayari panka befa kumuska. Ah? Kuna kumuska. Ah? Mami, you want it, bro? You want it? Let's first start. It's more than we are. Ah, upicha open. Ama se no dia mami. Ama kama say. Na mo say mo penifu aden. What's all this? Hey, what's the picture on here? What do you on here? Hey. Yes, well, what do you? Why do people assemble yourself in this school for what? And come and say. Now my kid will be same life. What business are you doing? Mommy, why pay your tea? Who is your second? Hey! Deba. Yes, sir. Pay your tea. And I'm going to do how? Maybe I can come before they come so that who follow you? I will slap you. Like all of us, maybe I can say somebody follow you. Can I pay your tea? If you are not here, who will? I don't know, Mr. Rakusa. Huh? I don't know, Mr. Rakusa. And back come and see. Just spoil your life for Q-Net. I don't know, Penny now, when you scan car, I've been asking if you are saying, oh, I've been asking if you are saying, so much, yeah, me from me, I can't say, what do you put the bit? I can't say, I can't one. Okay, Abusia, I can't one. Abusia, I had it, Obano, or so no, or he tira. Oh, or the better things are good. If you don't know, I can't say, I can't one, I can't two.
na wɔtwe deɛ yɛwɔ wɔn so saa ebi ana wohwɛ Facebook afei na wakɔ hɔ no mu a deɛ di ka yi kyerɛ mu ansa na yɛba sisi a nyinaa no yɛ abraba a wɔn de wɔn afam ɛno ebi no kwa wɔn de wɔn afa so daadaa nipa ma wɔn nyinaa yɛtwe wɔn maako yɛfɔ wɔn nyinaa maako ebi a me na edi ka de me kɔ yɛ a sɛ me so bi tiri daadaa madamfo baako ma ɔno nso ba sɛ me nso wɔ aburokyi nti ɔmɛka me ho ɔmpɛ bi a 500 million na de aka no company na me wɔn nso ɔmbɛtua ɛde ama me ɛde ama no na wate ase akɔpɛ sika ne aka kyerɛ so nipa na agent abɛsi ne so no gye sɛ wokɔhyia no bi a Nigeria aha no ɔno hɔ no ɔdo bɛfa na wayɛ wo document no wokɔduru hɔ no ma wokɔduru hɔ foforɔ no deɛ yɛbɛma hotel baabi akɔdaa ne yɛkama na wɔn sɛ wotu kwan yɛdi bɛɛ nansa ne adeɛ kɔ no afei ne yɛyi wafiri hɔ nom de waba ha hwɛ akorɔfo bi a ɔmo dɛ mo nkɔhwɛ akɔrɔ bi ɔtoa ne ti paa na ayi si wakɔ wo papa mmerɛ kyerɛ kakra de na de oli fa mmerɛ kyerɛ kakra na hwɛ akɔrɔ bi ɔso ɔpa aburu kyerɛ ɔhyɛ hoodie no wɔso ɔpa aburu kyerɛ ɔmpɛ ne yɛfɛ ne summit wayɛ wanted pa ɛsɛ so ɔba bɛhyɛ sunyane ne mpɔtɛ akɔrɔ hwɛ ne ti wɔde de control awurade yee akɔ gyimifo wei sɛ sɛbi mani wa nana mfa akɔrɔ dabi obali ma n'anim mmra nsa ha n'anim yɛ n'anim mpɛ ti kɔ na n'anim mmra ɔpɛ sɛ ɔyɛ bɔga akɔbɛ sɛ w'anim sɛ de w'amene boɔ kɔyɛ bɔga ɔwɔ Canada waka kyerɛ busuafoɔ sɛ ɔwɔ Canada sɛ hɔ na ɔgye sika kra sɛ wɔkɔ saa akwa wei a wɔte hɔ nom ne ti sɛ ɛyi wɔyɛ sɛ ɔka so wɔtɔ mmanada sɛ agye sika puduo ɔbusua ahiafoɔ ma nso nkwa ne yɛde wi wɔn kɛse o na wo papa kookoo bi akɔtɔ kookoo bi akɔtɔ ne cashew na me yɛ adom a adwo maame bi bɛba ne ba atokɔ amena no yi ne mfonyi no wa ne fie a wasi 4 bedroom watɔn de hyɛ prison ɛwɔ Cote d'Ivoire atokɔ amena sɛ ɔka na wɔhyɛ kente no ɔmo firi mpɔ hɔ watɔn ɔmo fie watɔn ɔno ane fie a wasi wɔbɔ ɔbrɛ si yɛ so ɔmpɛ kasa o 4 bedroom watɔn de hyɛ prison godoro de agye sika na di kwa nya so akyɛ na wɔdam no wadam 7 months ɛni no asɛm abusua kɔ Facebook na kɔhwɛ unnuanom Ghanafoɔ enye Cote d'Ivoire fo na abeda da amdo mako e wono ani nua Ghana fo ya ye Ghana fo ya tie ya mo hwe wo mo nipa ba ko no cheto na leader he won na cheto na twa combination he nipa boa no sweet kama na we nya sweet mirror twa ne kama na waje combination ni tifia wono bi na ka on kwafo fon asize go bra mo ko back phone nya record abafa ezu tiri nyina no a check kwa asema so ka phone so ya asize go bra mo nkɔhwɛ recordings no amafo recordings no wotia sɛ wagye amafo numbers ɛyɛ phone de agu akonya nim ɛyɛ serious o na sɛ we ameka bi da mentia let me kyɛ kojo kasa ka kyɛ sɛ I can't think madness na di we me say short enti Ghana fo yo motie on say we was sending picture movie hwɛ wo de hwɛ on so was sending picture movie picture wo ma edit we no wɔn was sending movie wɔ Ghana hanom so wa ma no ne tibra oh to hwɛ na ho hwɛ wotiri na ho ensan gwo mo ho hwɛ omo ye wi ahwɛ wo de hwɛ wo no afa phone foforo no de o ti recording ansa no o ma kwan sɛ me say the moment abeduru hɔ no na no omo shafa enti kwasi de obeka bia no anya adwuma so for me the way me hu no shafa sem bia wo mu kwasi hu shafa sem kwasi shafa wom shafa bɛn kwasi shafa wom shafa bɛn na shafa ni ma ye de enti na nka wo ma no kra ka sa wo nte wetin block o ma me it on penalty ma block o ma bi so no wa hu say bia fie ni frɛfrɛ ka kyerɛ se sa de na send picture mo bi so ye be you say esa obusuafo no frɛfrɛ wa esa o block no ye adwen no na ye de ya ka niema na ye de akye na adwene eduro bi ani ho eye connection ma fo ne hwan ye o mu ensema ya ka go ma so akoya wote ono ma kyerɛ se ono wo ye boga wo boga no hwɛ won ne te won na kyerɛ se ono wo tietie o mu phones no call say abamu messages say abamu na mo te won mo relax okay kwasi yan hwɛ ni say kwasi say boba fun yo to onu kwasi hwɛ yan hwɛ ni say if say bibi ni hɔ no mo a anka wo mo a wo mo ntu nipa na mo to ni nyinaa no tabi so hwɛ akra we otiwe
pa dia na be chese ntiwo obetimi afre wo na wo se aduro wo dia wa convince o asa ni med group ni dia empa na wo so Canada o empa we ada Canada ni med group ni dia obetimi akasa ba me also obetimi dia asa ni med group obetimi akasa ba baby a me pa ni say dia bi twan o tie me o baby a me kan say nti omoto na asa de ni koso no omontimi fight against their right ya kan yema ma na chi wo mo ya kan yema na aya ne de adana me video bi kire kokko no me video bi kire o se be me bi was a video no hu pe de akran be ka bi obeye papa pani bi me nyi picture je so do de ne so omra UK o yi ya wa ba ya yiri no fu pa se de ya che papa pani no yi ni to papa no koto ni tidi wa kon de ba gusu se ta omodam de wa to ni tidi papa omodam o de papa ko pe papa pani o abodam ga ni hu papa adwene ni nya tofu tie mi akra ni hu papa no hu akra na de na fe papa no afi opeta akra ntang ne nkasa nse no ohunu mo wo se bra na akra ne kokko bu ato pa bi wo ho so hwe ni yi a afi duru ba bi na akra ne mfi papa na papa ne say o du papa ne super acho obi wo ju sika do opeta ohunu ko so o hwe akra na yi na lele nko na se be mi gusu na toma gu aheni egu na lele nko yi so ti papa ne hu de wonye opese papa ne bra be ka no ho ho first camera na no abana na mu ba mu afi mu di akire no che kasa emu se ko na papa yire papa na hu de papa no to ko jakede de atwa o twa de asende papa eyi akora no ni nyina wa ha o twa ono so de asende no enya dro papa ni suminto nkan ni so obeso ohunyema u 54 years papa 54 years o ko 6 years akora ki to we say na yire bo so o kasa kwanzo ne yire je 2 years ni what you say o yi ni ma poku asi o de achia papa na papa ni hu de wonye enya dro enye chi ni woni ma bi enya dro basi enye chi ni woni ma bi me ba na kedi ye ne papa ba ko ha se papa no ene ye ba be shop putuja ye show so ebijan kwanta ene ma ekoso ono de ye nkobra kedi fa ewura ho no ne ye nko ho no ye nko na ye nhwe eputuja ena afejo so eye bijan kwanta eno ye ne ya video ene ya de ko ye de nyaaye ene de chew awe wo se wo ni se uduru mpatam ho no mu a ho no de aye bomfrete wo ho no ho ni we papa we bra yes we kumase de ba nyina Ghana kumase ya sata ko Facebook yes na ko he Ghana so de no eye bijan kwanta be o mo na efewrafo ni bi wo ho no mamuntie so bi agent de modam kom obi aha mesere mo se yesika no nko ana se bia wo se mo hwe mo mra na mo mehwe se nipa ben ene wo de medan ne ma no be hwe se nipa na beje dan no wi o de amasa nkofo wi se ho ene mo de bosa dwumadie yi ana mo de bosa abrabone no e wo ho nom na arawo se wo se wo tentem na se wo dua ba bi se anka bofre ana kuba ade be chias ade be chino na so ansa enye bunu wo ma be nyina ade bode nyina mo twadi komedi no enti fiewrafo no yankona yeguna fio efie ba akoma ene yekokotwaaye na behwe ahono duru saa eye ebijan kwanta krachi oda na friend confidential wona saa baya no a paade ne mfonyine to so no wo mo no woni boy we ene control honom system na wo hono we supposed for crime officer wo wa tonso ne reportamu epekewnet empanifo no de Ghana for free voter eastern ebegu hona so wo de she wo eastern when you crowd so ye de oba school e wo ha ana say impu ye de need to kwan a bra krachi we confidence ana confidential wono ene do wona saa baya kokọ na wo de yede ne fonyini baaye no wono na ebo saa bra no e wo honom yego efia omutim ekwane a wo mama nkura no etena ho bra wo yekọ ekoma wan ogye nkura ne sika na hwede ode ye woni o confidential ni wo bia wo eye abijan kwanta bia nim woni ni abijan kwanta we ena system India ko sika edupu o mo je crime apostle 40 crash we o mo ba yede be ko fia crash ni bom abro be dwane Mr. Crime officer. O champa mon ko chombu hunu a. Abaya we chika. I want no abaya we na ba. Won se be bia wo gina na ho ana won. Wa na no pacha sei. Won se boy no je boy no twa mfoni ni wiye no. Ene wo gina ho no. Wo de a chene nsa ne ba bo se boy no ene gina ho no no. O twa wiye no man so be trans attitude. We twa no ya be twa. Boy no gina chiro. Eni edan no wo gina ni mu eno ni. Ene obi so gina ho twa na de wo chiro ho no mu. Obe me awura fie bi no hwe kwane a fie bi a omutim a ombe gina hanso twa mfonyini no obe edi efie ba bi a omoti ankasa ni
baby on all day Ghana for Kodano, ye be free voter, Easton, Boga, Eba, and Quadini. And you do 17, 16, 18, 19, 20, 23. 96, I can't do no ya. Wait, I began Quantaya, wait, and wait, I began Quantaya, Quacket with him. As I tell you what it's Bremen, school, or Canada, and Craig work and pay, or co school, study, or Cosiadi announced trying to call Canada, any Abidjan Quantanum. Papa, I also live oh area ho. Kwanya, wo me fa so no ani. Ene men kasa bebre. Eja emoajo me pacho fansabra ejeni se mame. Ya eja. Eja fra o say. Me pacho bibi nti me be sie kakra. Wanim de beba o. Ye o TV so nti udin no. So on pese baba no problem. Okay. Eja ede na wonim fa sa mantie ni maba ya o mabegu aputu eja na se ho yen. Abidjan kwanta. Aha. Kakra me nim fa ho ni say me ye o sebi obatan na kwara no se no musi ni nam ho no me hu ma na eye makoma ya ana eye me nso ya metimi frɛ o mu o frɛ o ma o pese oni ni ka bibi kura na on pese ono beka o ka bibi kura no na o pese okɔ nti no metai interview o mu timi nante free form ekɔ jache no omutie nti me pese nka mesre aban na na say police penifo say anka omu mram na anka ye me fa nkora no nyina anka ma o mawofo eno mu mbeboa because emwa kra ade chi ade se nyina so mo nam krom ho ani obusa mo say online business obusa mo catch online business how mo ye dey Omutimi kadi omo kamo si online business. Omo ye Ghana fo ya. Na no ba ku bi frame me. Ono de onyakwa no waka ndo kan wo se. Omo be fa ne fritamale. Omo ba ya no magina 150 and we can say 15,000 Ghana cedis. Ani ya gide free no wono. Omo si akwantu ma obeduru ono mo anya sa. Omo ma ne kwan no nkonso a ye man kwan. Ano akoka na komo so de no nti wo sori no na mo fichire no baabi a na se ohu se kodu bi ni so na mmere kura na ye to de by force ekote no odi anka abiri wa mmere so okote no odi na mte na ada na wumpie ma abonte no se abonte o do betima pia ba ba ne na nenam but said the adna kwe no okwa onim so we na jusu okwa onim de beto no enti opanyi ubusa bi no hefa no mso mo free on ba o ma betretre don buy last me busa ba ko so free Western North no be there wa online business obe online business hey no online business no ne de o to den ubusa mo so mo ntimi nkire wo se o mo ton mako anase nyaado anase bibi fufuro bia do kana o mo kan se online business o ka be no mo de fa so wankasa media mi pese ni yo muntimi me no mo ni bibia ye na sene ye o mo si nkrofo ma o mo de o mo kosa sunumu no ene ha me amu twa nkrofo bo de last kran kama da bi kran ko oboba akutuo so ko wiai oniska uma ba ku ye store o si gari any si chire no ma wia omu niska omo busu afon so nim say ese omo kwa abruchiru ani ese sa no omo de yo abante wia na no ko abo na boje se da yi na boje se fuaa no omo nyina no edada nkwada weenum nya jije omo ho sika ye kan ye mpanyimfo no bi ti security etie ya bia me kase ye do bi betena ha na oka asem bi sesi a pa ma papa mie na no se bi ye kase na obi anu mpa ne bia me kase o me de ka asem o ha ma fa me chim bibie ma no sesi a so na o bi okra na bra bi atwamu na no radio presenter baako sunyane odi nkoma no so ne akyekura so e kai buru 20 years no teacher ni last okay yeah akwa akatu bi
na akora no ndo abro so no 14 years I say what they say oba no me classes hu ya na pa me ma fa akora no me wi na from 14 BC be to the SS okay so me chi ye cast o cast asa wi what dey mfa to ache nya kwa kwache no ye see amanfo kidnap amanfo ma eduo masie yankwache obia Kwasi me who supposed to be crab ha say Kwasi ya sebo ka asem bi nti se na tie mo se wo hen mo mo ayen yenko hwe adai ejuma se nyina nke ye ne mo ana no ye nyina nke ye mam tip off ye kire mo de niam bi ko nkonje ba bia na mo ni hu e ba bia na mo te tinkie kai kura no ye bia kwan bia mo hu se yes bi se wa bi se wa ye jane se ya e so papa men ka se mbi en tia panyi manom pa kakra bia na ye be pa me Edion me bana makona na ye bi hodom Absoc Mining and Engineering Training School abisia bomodia na se de bia ye ka no adisua de ye me nua ka edu ne kan wose nsa no djuma kai djuma bia ni ho kai bia ni ho ese nsa no djuma kai kedu kai bia ni ho gas oven papa sua djuma je djuma ye gas oven papa nti kedu de ni ho agro na me sure chairman e bia obi gas oven papa no eru ti na me ka che o say oba no obakwa akobo sebi ye be chindira kwa hye ba bia me na koye adwuma fun sei de maninko su adwuma Absoc Mining and Engineering Training School omo cho dump truck forklift wheel loader backhoe ana bulldozer ana roller excavator ni nyina wo mo mu bi na motime nyansa no dwuma na uwia na ya ma o ba bia obeda so benya ba bia da na ya kyerɛw sɛ deɛ obetwi saka we nyina practicals ne theory nyina na de amount na we are about certificate ya ma driver's license ebe mo otumetwi saka no umpo we den bio na opɛ efridwara kosi fiada no pa no wotwe kwisi no num no ebebɔ doso bi miensa ana ye de ye ota adisrei na wotumi hunu na ya ma license na so anya odwuma ye osa no dwuma na akoro no registration fee 200 Ghana cedis. School you Boase Zongo. And then a glyco insurance form no. And no and no more. One number is 024 0539 732 766 0539 732 766. Now only one more attraction and come on. Amuzupi heba mixture and ye come from on. Oba sebi ubemu kikawo, bema obema kikawo. Ojo so obema mu ye ya ojo so obema hihyew wo hwa na ese obema no ese osisi ni mu hwew oboa wonya prostate ba bomodi ya no kopa muzupi na nonom ebekọ oba sabe nka bia bigina wase nti bema ba ho ba akọ wo mabio okokora hwa na pede ebon oboa bia mpe okra de mo no to a mpe na menipa kai bomodi ya na kopa amuzupi heba mesha eni be yini nyina afiri wani oba ho a okra o te de awo de ede eno anu ope ema bia nso pe de ede ye kama ye chie de mu awo de amuzupi ne be yi o hawo nyina de afiri ho be ma ho etantan tai ze de korogu ho kan kora ko pe amuzupi ne bi na no e be yini nyina afiri ho ama ho ato wa honam ye oya amuzupi be po ebi o pharmacy ne herbal shops ahodo mu ana se Oko Dr. Muzu Honomo, I water Funshire, so Muzu Junction. Doctor number is 0247776743. 0247776743. Na Nakasa. Alaska Star Enterprise. Wanona was you there we now they are shedding Sasa Papa Alaska. The Pacho Mida in ye. A dining inside in ye. The creating mummy. Wet show the echo, the echo. Kura de no krema ka say na edan de enya me dan ni o so hwa what sound completely to me kana ko wallpapers any the enfade ne ho na blind curtains ekupa now any bedspread no modern TV stand sofa covers decorative watches no plastic wardrobe
any center mate plastic PVC floor tiles na fe carpet artificial grass PE foam ni nyina wɔ na so yɛ edum Prudential Plaza nhwɛ ni mu Mrs. Anochi Plaza dan no mu ana say obefrɛ Alaska 0200 281080 0200 281080 na wone wono atwetwe nkɔmɔ na nneɛma atumi akɔso yi kama ɛde amawo na yɛnkɔ yɛnim kakra na ɛne sɛ nana yɛ bi nie so kwabrɛ sugye ɔse tumrika na bra na yɛmmoa wo wa abrabɔ no ɛsi ntwetwe wobɔ mmɔ wokɔnkɔ wobɛ mma na woyɛ de nie abrabɔ no wobɔ mmɔ nkurɔfoɔ nyinaa nso wobɔ fidi abrabɔ no asa atwa no ho na ɛbɔ wo wotumi sɛ abrabɔ no de wo kwan wan papa dwene saa na oti nyinaa yɛ ɔya nana yɛ bi si mmra o na so kwabrɛ sugya ekrado bɛma mu ɔboa de ɔboa no ho wontumrika na mmra ɔkyena me mendai yi ɔkyena de too sure kwambia so bepie na wa ɔbɔ abrabɔ na sɛ wasa ate aba ɔkyi sɛ de osi dan sisi bisa sɛ dan no wɔ hia ba bi ɔdakora wonim ba bi wɔ ahira ahye ɔtɔn adi ɛno akyi ofi aba ifo tutu nsɛm unyeska na afa na apie so utwa fufuo de mfiri ntɔ fra na wasa ana yɛ bi sɛ mmra na ɔmwa mo ɛno akyi abɔdua mɔfo atwɔn wogye wo ho a ɛnkye sunsum mu yɛka no me nsɛm bi atom abrabɔ so ne nyina nana yɛ bi ɛbɛboa mo agora saman ana nana yɛ bi ɛwɔ anaasɛ wobɛfrɛ ne number yi ɛwɔ 0244 0243 134535 0243 134535 na nna kasa edro ye heba center na edri one day oboasi bites edi aba ye oboasi bites say edro say enso say de obenum na nne be kire oboasi bites wudi ka koto ye na wunya nom ye kura no kura ba topa 2000 dada onum ye no atopa 2000 wadi kan de gu umpa na tifu wo twe wo ababo djuma papa Obuasi 442 ginger liquor eno nso so ho no so unya bia eno de oya kokora unya be 60 years kura na wantimi ankokora 4 rounds ene anajo na baya no me na be se o se me da ho ade be che me na ide metima ko kona ko pebi na Obuasi gringo bitters eno nso de yesi ye de Israel aba Ghana sanse Israel haban ane ye de ahyem ne ye de ayo ntonuma na sayade usisi ya wa emre wo mpem koku ahotutu oni nhuna de yi Obuasi bites eno ani enim na upebi atwa ukoba bia Obuasi wa unim dada bomode na frɛ 0541 644343 0541 644343 na woni wono atwetwe enkomo nana ya bi asemu ayedi o nano sinka pesa ka piankura ikui no bi amejo mankugu abijanyo ise de wi ase hu ise de ayi hu nana ka bi na nsem na ayedi sesi ade nyame ya domo a my number is 0243 134535. WhatsApp number is 055 76 510. I will try a better cinema. Mamma, chichi na momra. Say near Mamma day, then an animal memoir. See the dear when I say a buy and to me and Casata Monoco and Mr. Tier for 7 franchise. Na because we must have no so no more canon. Na anode. See and church so enquiry. To be a bibi hano. What you bibi will be ho. O Pesica come to our resume, do my son, but more than a black grandson. A grandson in your baby as a war bar, quadum. Ufro car no if you just a cow ho. Would if you just a parcel quag Robertson and I be ho. Sanso so nya ko Dr. Mensa ko fa guna car.
udru agora se pe oso kwana na ye bu kala kra do beba wa bibi ha wo anasa wo yare wo di akira wo nya no adru abra na no papa bi ba se na ni afra no betwia 500 betwia ye wie ya na watwepe no asra ne ye bi timeni ne mami na wo wani kra se 50 years ade ya se na de de na tese mo so mo be ye ho no e problem obi ba na ade chin ya tese wo yare is ono wa ba no on hwe na bra bom na won nye bre na won kwansi da no tese mo nsam de bebre but yese wo we adu ye fo na wonya abotre yeso bo yeso yi mahunu papa bi no wa gona no kokko nyanya tu na ni nan customer nyina omko because omo ba no omo ahahoro ba na eba it is also ya do ye for no anya abotre odi abufo hia na asema ba ye nsem bebre te besra mo ba mo so nya abotre maye ni frey asu ate baako te sa wo so nya abotre ono nya to ba na wo twere na ni ti yo dabi oba to aso asana e bi amano eti wa bibi ha na no maami ya ono okwa yi a okwa yi a hu an se aponcha bebie pono no akokara ma okanu ya wada oso asa ebeba na wate agurusu no wura dem entu ebua no nye ntuma ge aponcha no atwe entuma no ekeka no aponcha okokeni so wutu na so amu ani ana hode ana na abrabo ni nkoyi ese so na obi asika asai eti so ntu ana mo wa tetu mo amoto ade so betra na ajaba ye na be ye de ade be che no ne wa wasam eti tu ana mo na bra abra sa mai oba ene kra ho wuni bia wo tonsa no ya kwaso ne so do benya bia mame a benya wa nya bia mame se ne ye hu se ese ne emra na emu aye den eti mesa de number na to dwa na makram 0243 13 45 35 WhatsApp number is 055 76 510 obo anu no waye wasodaye so bi pa me de ni nyina odi oba se no obo anu opensuo ni bi nsuo no de mani pa kro no a ebe a to bo nto fola water ami ama frama no oba no wa pe gallon no pe gallon no no adi agum kwado pe bi o ti di aye ti na o twese ne medi hu djuma edamo at na ye bi na ate nka no ochina obetena se loto number no china Saturday kaish ochampa mchomo bia mbisa mte kwatina na true sure no mesho wose bra bi gunsa ubetwa ubana obetwa akokwa suona de bebrɛw pa wokyɛw mo bia mbisa mbibia onfa loto number bia ma me sremo o peloto number wa akokɔ yakotwa wakokɔ suona nim ko obefa so de abrɛw me nkotwa akokɔ ntie su mfa mbrɛ me to me magim film wono otofo asante my ntie na say the case na yede see ose me ne wo kasa me ka kyerɛ wo sɛ entimi nye kwa sɛ ye kasa wa hwɛ yɛmfa ne sɛ enipa 100 ne oma brainwash wo mo ye brainwash wa ho a wadwene mote even bodam ni kura wa bodam obodam ano na mo adu ba bi yeteko nti aduro no mo use de yesa kwasi me na me ka kyerɛ sɛ omu use aduro me say omu use aduro because enya aduro a okay ma befa papa yi dinaba ma papa wo de waba wafa obi dinaba ya be enipa be 10 circle enti emu ba kwa adwene nkleke adwene ba ko dia nya adwuma ye nyina ya yi ana no 10,000 times no kwasi debia aduro no so say aduro anti ni pattern ni nyina nti ba ko de ntima ni na na be kire wo say say aduro nti ka ba ko de beti o say na me din wo gyan kasa ya bo ma no ogu ana me ni o gyan kasa no say ebeti o ba de tia the stress in the afọ no be de no apia ko ebi se papa kasa aduane ko onya bi ni ebi se na obusa wo ka kire obi say o peso okwa sika kro obi no de afaka akọ enti ate se ne de na ate obere no akọ oni aduane ni de obese de obedi oni bi obere no akọ ana na me ka se bodam ni kra wa bodam wonantia etimete no atrase no akase na nsade ne papa ba ko do no anase nase ye de bi no ti nase no koe ana nase no
Efre papa no ka kire ne said ye me na me wo nche me ware oba no said ye na opem asem ntim e beduru Germany no pese me boa nkwada no o ma no mienu no pese me boa nam do mo ba abinya company be dwam ba no so ye pa nti no ka akubia betua 15,000 120,000 120,000 Bakubia Kabakubia betua 120,000. That is 1.2 billion. 2 billion, yes, Bakubia. But company no me no mak nti me fa half nti o papa no man me no bia betua half that is it. So copy 120,000 Ghana cedis. Kwasi yanhwa de bi wa ha o. Na se no enso so kagu papa da papa copy bi se na o de man me nyina. Me question is Kwasi. Me wa na me bisa question say nipa na wo frɛ wo ka say ɛhɔ no ɛde na waye. The mechanic. Then they were just afraid of 1 year 6-7 months. No, how many amounts no was on the fee? Also, I nase. I didn't know you. Also, I nase. No, any good. Or call you on the banway any day. Because in the banway any day, San was sending no, was sending it. Sometimes we be cast some chow. Ye take us some bin unia dance ya. Ye chubby would ya dance. Or quite on Sunday or back on Sunday taku on Sunday shay. A ye didn't know custom we are trying so I didn't enter. Into papa so me and drew. Kwasi me cast and be a chone. She say obi catch or say or the idea modi. Or beka samatro or casatro within a shortest time. Over confused I had the answer on the after. Na minister of team. Why say no mo ya 419? Unim kwa mo fa so ye. Kwasi unim kwa mo fa so ye. Wia mama ka se mi cho. Emre bi na mi ko yi mi niam o Togo. Me ko China na mi ko yi mi niam o Togo. Boys bi akwa mo fa so da wo mo agi wo musika no. Aya no keke no de ne kasa. Kwasi ni party to mo takrama so o. Enipa du enu agu mo takrama so. Enti niam bi say no anya kwa. If you report a young Casano tea, what be a dibiscuit to a bisu, I hope so be a true. Some mojanis animano, a dear. Painting yes, a dear. A woman say, ye bring was be more journey. I no crack, but a bin so on moi, yes, Safomo. And because in your quo, where dear here am penny for no, the security no, and I was almost sorry, a year Juma will say, said the Acasa, Pabia pay free by ye. Okay, Mr. Police for our more Asante region commander, and Mr. Adesign Asante region commander, Mr. Also Tia Papa ya some of Bekaya or Tia Tiana for your number. Now the Munko Shek Kamayan Munko Shek Kamayan. I will be texting or say Mr. Boafo. Said Omoka, I say anytime you see something, say something, no. I don't pay you for him. See something, say something. Minimum Regional Minister would say, Regional Minister Kasa, Bibi Bessie, Messian Bebre, Papaya Sama Walker, I see Abidjan Quanta. Ya what fear Mutititimuno, Regional Minister Ministro, Mr. Bebre, say, yes, I do my way, Uncle Forma. Uncle Forma, Obi Kwasi, Opeso coffee. Ebini say wokan, ya de wo sika, Opeso coffee. Obi de no akọ. Obi ye den. Brebi repair phones wo ho baby na. Edra no pa na bi no the phones ni bi aba say on repair ma wo. Ebi o mo beton, say the phone de no. Phone e kura na do say oton. Onton because oni di obedi. Enti kwasi me so asem o adwene na we no to on we ntia ko wadru akwa we to we kwasi adro nya ba sa atade se o kwasi adro is not about atade se tetenu ye na no obetimi adru agu no widie mu ne takrama so obede na obehu atiate adro is not say hwe kwasi obi obadru asu kunta de ne ma oni hwe o papa betimi adru sei a ode tie nchen ha wouldn't name what you're going with him. The grassy with the money. Hope you are in your mother born.
dabi okwasi na onim de obi de ato ne takrama so a okasa to adwuma ebe ya odedet na wa asama wo kan sese ese me ne obaba wale na oye mi yie nti bakwa akodu company no aye sei ye agisika sei obaba na oware no de na wa yama no stuff me that see peske omne mato ya kono tuo ni bia na nse otum se nte de tuo yi de tuo fe yi se sukusuku peske fo jame nhyam mama to ya kono oba wo petuo uni nufuo obusu nyina e flat semeti hey ye hu nufu unam ho dress gra obo no eketo bi ombe peja na ho hore abasa asi pafo ubu a jai ya shekaba peske fo no afi nya no nko a ebia opese usisi no ye ma na ye fe na wofu no twe kakra na ohwa hyehye omuye ni nyina ombe repair body no ama na be kama se de ope no enye no nko a no omuye o omu san boa be ma obe mesua be ma na kitikiti se eyi a ya we no ya carrots bi a ya kaso ketu bisa na cigarette piece one no ne tua ho ye hu be ma yo kono omu maso na nyina ise bafu na ya fa ise kutu se bam say yes be ma na eba no yini jina ho abunta oba no hwe ni so that's right be ma no ni ene ma e be ma peske wonum na ma quality life wonum won kran La Paz eye Nyamecha Junction Kumasi de G runabout Medlab dino na chi ho ano mo ewo one number is 0268 4666 0268 477 668 0268 477 660 na woni wono atwetwe enkomo tap send o abruchi o send this kabagana fafa tap send so tap send die madam comfort you do say papa no o UK United Arab Emirates Europe Canada America Australia o send this card abagana fafa tap send so fast easy and secure na dai dikan o send this card no ye cheusika wo send this card no ni asa cheusika o America e $10 o UK e £5 o Europe €5 ya kai say Nshira FM and the promo code umbusa promo code na wabo Nshira FM eno ano no tap send papa don no osebo obusua na bo community na afeji akrankwa tap send papa no vodka jojo vodka mix makan wasema chiro say eyensa ya numbi na kama pa we Ogbaros PVT Limited for na dia ba amasama enkran omo ye kama omo ya de omo nsabi omo bia nso hutwa jojo vodka mix ye kama otwi bi na da cheche mato atum za ansen koyede de uko obulo won ma benye bo se wus divine favor ko honyina abuso dodo no anu afre 0536 947 759 0536 947 759 na no makasa nyame ya adom ochina Love FM and Nshira FM ye twi moja e de aboa amwanfo ye se moja ohui no ye ntimi nhyeda se ye creative ye bo moja ana se ye nhyeda ne enye moja mfangu daachi ye de agi obi nkwa moja ye nhyeda enko pemfiri ba bia o gise ya ne betwe bi ne de akoguo ntimisrew ye nyina ye nkoboa mumrai na mumwa na ye ntwi moja na ye mfankogu konfonoche yes blood cannot be manufactured unless donated ye ntimi nye moja nwo se ke ye du ye gas oven ni ye ne de egu ho na mobile phones ni aye egu ho yakopi yakopi aton ya moja ntisa gise ye twi ye de akotu baabi na ye bi de agenkwa nti okira no pa momra na mmaboa yen na mmatwi moja pantu baako nye toa kakraka no kakra papa sei timse bi wono bi be wono ho pa o ma ebe mienu kra nke twitoa mienu firi no ha moja kra no a doctor for che se ne papa mu eye utwi bi firi ho saa
na body na hu say bibia firim tie sa produce fresh one eba mu e ma osanya ahoden more nti mumra na matwi buate ochina ya no pat ko bemende ya ochina Love FM ni chef and blood donation yentwi na yemfanye akra nkwa wona afa hoka Arash Motors Limited bana pragia abobo ya okada ni nyina omo anade apa omo de ekura yen asinemu tobi no ne yecho LED TV free tabobo ya baako yencho LED TV pragia ni nyina yade chamo umpede na pe almost so as Kumasi Nkran Kwantimpo ya so number 0257 997 0257 997 028 yankwa ho mano so na afa abusuafo yema mosomo kwan kakra na momra mu ebi na afa ebonon nondu a yabe sori so nchi ankoma menu ya K edu gas oven ohwa atade e hye bia na efepa ja ya no akosi kakra ha efepa nura K edu yiri na de be che me amu K edu yiri be che on say efepa we your church shima ka krebi na nka shishimai ka krebi na nka shishimai okay ya kwa ba no K edu baby obi ha me mo ajo udin baby akasa fi Jangwanta. Hello. Akwasi. Yey. Tukuni ebu Jangwanta na meto separate. Aha, what to say? Akwasi ebu Jangwanta de enyo. Adai. Chama obatna o ato wadi nsamna wada wankan samno. Akwasi woka una atoka. De ko me fie ni wo mu fie ne bo ho. Ena matimi enu kra bo mu. O ma be wi amanka. Akwasi na wuni mi se. Omo ya hefo, omo ya mu din kuma. Omo so mbeye de. O so mbeye de. Aha. Me kwa bonten me bana ankani si wo no me hu ezo o ti onim se fi no me media ezo o koto na me o em mistake o make attempt o jani me pan ko fo o jina me ezo akwati ankara na me si su mi no ma no na me so nko se me na me do mo ba ko mu aso mo me ta juma na akwati onim o pro mo se o tu o mu fo a enye aduro bia no maje o mu do mu ba o mu wo se o mu di ade bi tete chain e de tu ko se wo gold no na saadi we no ye bi tia na in dollars na amount enti half on the omu ni gold we bi enti o ma de say ade na de mo mu no e gold ba ye wa de ye ni gold e no adro bi ani ho adro bi ani ho be se o mu ho na be hwe enkodu bi e wo manim ha ene amanwo wo ha ene ankesi akwati aya na asefu na kwati ma we ho even do ko be o bi je o mu na kura no ele o man ne gum pam tam rough ba tira ase me kwa de me de bia me de ka ko mu so ho ka ti wo se me ase agwezi ma me bia agwa ma bu mu sa me ko mu o mu kwa ya duabru o be bo pa agwezi de o duabru e duabru be bo pa o ma ma no be friend mano agwezi de yin se unim se o mu fo mu free area ha ba bia o voter ana northern ana sa area osoro hono enti omuba ayana edin say like omuba ye enti wa utimi no mudi nkomo kakra no obi wo ha o kan wote o ene say aja odiko okoma na tupo ono agata ti bi ha oba no obehu situation nya na amia mo muska na ya tabo mo return no musako ya na police po no akwasi maminka sa asim yentio mene na namo amia ko police station ya ko contact police station onim se o ma kwaje permit ani ti na man ko foro asamna ko tie karo enye ya no so ne ye kan se o enkofo no panyi bi show ma se because ya ko police station o bu kuta permit o mu di o peti o ba permit ne sen se ho e ti se o ye police ni o se o ye wa o ba uni to me because man kuta aban to me e ti se e be ti ya adwuma di ya ti se regional minister ni ba di ko a o mu di sa to me ni ma o mu no akwati ade na o mu ye no enya ago no mu di wa ho e ti se kasa na ye kan bebrebe no ye de Europe yo tu ya try say ke ye be use your force but your call no na ye be advice say 2 minutes na ikuto mu ye mistake na wa do sabe ko mu dia be me no kwa na o mu ye kwa me mo na me ho be chere me dan o no na ho chere na kom de no e ti be timo ma se dia ye hwe 2 minutes ko na e ta wo ma ti no e wo because kwasi ti ka wo ma je wo ha yi so kwa 8,000 Ghana cedis o ti me je 12,000 15,000 e wa ha e ti sa to me kata no mo nya o manya kata du opetu wa district o manya ye du opetu wa national
Eh, yeah, that's it. Hello. Brother, my intro. Me Joso. The God brother Johnson is following now, bro. Now, I have some more. I'm not about. I have some more. I have some papa. Sani mazi koso pa so adie sen na ankofu yinya ankofu bi so edo mu rasa yi no mu se so dwene ho a won ti ase ye besre ewo mu se ankofu wi so ha amanfo ma na so yenya ye ko no so no yentu ye ho fo na pese Kwasi Boafo wa ye adwuma ku tesika we emu 150 million 500 million na ade amobobosi no da so nyan di so skejiri nyina free wosam ewi ase anu ata achewa akwose dem mo baabi unu fa ho die na we cry afem ye besre de bedru ni pa so me yemi na ho pa so yekuta skedi tu kwa bia enye kwa bia na nipa ne ka kire wa ese okwo na say abu station ayi or the say post office traffic na say me do aba ko jira kuta buku bi na wa so ma mensem na me jira no say no wa say block for them na o yi pen ya na msemasa me na mo block for kra me ntibi na ma woni ma be na ba ye ne o say o mun nam no mu yuso adwen na clean ni pa bia o ma tene wo fo mu rasa na e manu Kwasi Boafo me da say yankopon isra okay yeah that's it last call any hello Kwasi no chato seche kwa ma wala shiri alas mami ndio Kwasi asemu ide tete efi na bosumi mu ayewura mu amuakan to ti yewura ho papa akrafio ejapade ya ton otu kwa besiesie na nso wo hihye na de lene sebe putu eja ne esere so ai Kwasi yebesere we the apostle from penny for ne abai regional minister wo de sebe we abrantie ekina yemfa srafo nko yemko hwehwem na ba bi ese du bia sa ko ne nchi no na abusua ekra baba mo no Kwasi yentu hu anamo me da ase pi okay me da ase my yemfa ngo ha also for santi ye papa de ebeja ne kwan na eja my nja kwan o de ye ne bokoboko mai eja akwa epanyini yinim say ebecha na ase betu ye ka ye boho ase betu I mean show peace that's it amen asofo maminti wa Kwasi ye koda bia beka se enipa hia ahobambo mesro bebre se de emre we na fa number we ehia chi bibia number me de diduma anase opedro pese obo ho ban bibia pese wo ye no number we na wo hia 0240 10 30 48 0240 10 30 48 se opese obo ho ban se opese ohwe ohyebremu se adwumasem enkoyi awaresem bibi ehaw anase yare bi na ehaw se ye koku diabetes pressure bema waye mre wo mpem mesrew fa number we say na ye ni nkomo ti de make sure no fa number we na ye ni nkomo 0240 10 30 48 0240 10 30 48 opese ohwehwe wo sebremu adwuma wo ye enkoyi yare bi haw waya unhu yare ne ba bi efire anase bibi ekoso wo abrabo ma enkoyi je number we na frame mesra why ready na yakasa onye ready oye ready na wafre number na 0240 10 30 48 0240 10 30 48 opese obo ho ban medical catcher say you ahobambo no de ode beto nsa anasa de ode bedware ana de obedi akọ widi mu mesra oni nyina bi wo ho de wo hia ne se wo befa number na me de atodwa no na wafre papa me pesa me bo me ho ban obi wo ho no ma se me nam ententan tai chekere me nam a ased ne ma bi di machi sunsum bi meti kim obi wo no se me da no obi ni me ada me ton ade enye yi bibi biara ha wo wabra bomu Mr. Ose Fre number ni here 0240 10 30 48 0240 10 30 48 TMA Bema waye mre wo mpem
bema waye mere wo mpem a ope mema duru oba wuni atenka anase koko na how usisi pa na etete wo pressure how diabetes how debia da yana me type eka se enema bi ho no ma na nya yare bi a ye serious bia check blood group o check blood group a enuane bi ho no ma eso uja di oba bi ho na bema waye kese ne fo ese twon mesrew eye nuane no bi na nsese wudi ko oni paduam ena wadie ena de sanema na mawo entu dia ofa number na yakasa number no ye number ba ko pe 0240 10 30 48 0240 10 30 48 baby biara wo no o de hia so obefre number no o frɛ number na ka wo hawo na wo ka no e kyerɛ me o ka kyerɛ me na o sɛ me ni usia me ni obesia ense se esia nso a ye nsia je number no sɛ ya ho bambo na wo pɛ yare bi na etete wa tena wo so ate 0240 10 30 48 0240 10 30 48 frɛ baby a me wo me ni Insra FM ene di nhwɛ animu Insra FM o tech top eye traffic light na se wo baby a ma ne ton pan no na hwa na me wo bomodin sɛ obɛfrɛ na ye ni nkomo me de obesi he ya Kwasi me da ase adofo me da ase ye dem kan ya na wenya ya me kan no afepepe adofo asante de ete nka no so fo nyame nhya opi ye da ase awusa me wife aba oni masi my wife ni masi aba ye asus of mame o wase wo bom pai ta wachi na wo yire a wono nsusu ba woduru nnom aware we makwa aware po be ma to kwa aware pa se ye manya aware pa ye aware pa de ho ane benya me nsa ka bi ye do mame bia se na ko bi pene ba na me nim sa mame no yo bi a chew akware ba de ha se na me do se me dem fa wo tan so me so no boa se ha no mo ji hu sa no abusa ye kwadi nkomo me ho kani aba tiawa Chris Pure Herbal Clinic honkomo an ye di na wo twetwe mu no mase antumi ama so fama me na ye pa but nenso de waba enso still aso me mia mani aka na me hwe nanim Chris Pure Herbal Clinic ye ka ba bia abusuen me so ye bema na o mema sem no mam nti de bia me se mama me anya kwanya mama din basa utumi kasa mema ye ho no afa din bi no ato de abo bema te pam adan a wose ba ko bi efre no nya no din de me te da bi birebreti man nya no so mama kai nai mo ashe da bi nya no mo amu de mo hu di ombobo mema amaye mrenko amudi no ombobo no sa no short 1 minute pepeo apajadum anu ni do asa di le modu ya ko pe di we dia ko be ma so se fro apajadum into yire wan hwe no betima di nkomo gina opa nso ya de ba ko bi ko be ka wa no ya fe na kajo aden we yire no na sole seconds obara agro ni pieto ntama na kire se te ko agise boso men se no ba yi ka won woto opa ya didi wi atuntu nim apajadum aba ne sa apajadum de wa ni tua dada ya o ka apajadum chekai agose da hwe ono so wira bi na ma bi tu ni se na onim ese de bi ni ne be sei onwe da we dri to ono ya oboso na obusa obanse edrum ena oni enjoy ani ejadrum oba obusa ejadrum na eba no edrum ono hu se nko hwe ampo ma yo no die be ma do bompe na nyame ma odie mu odu die ebi ka kire kura ye udi kone bi wajabi wachire nuru mu dia ya be sawo ka wa na be kwa ajabi na se nuru mu dia ma bi nka kire sege bi wono so hwa akwa ya fe bra de yeto bra mi so fa nyina nku wate fa ni nyina nwuram na de nyina akoma wa god was one jabi because o hwa de na ni nyina akwa be hamti wono ne fe ne bema na wo de ya pagedum kajum 1 minute hwan abba ni asa bi za adrum bema yo ba ho adwuma egedrum ono anzo hwa ade no se bi nka akire enrum enso still ro enko ba bia so say di we nyina ba bia ye kokwa eto twa
Yam from Mr. Drum view. Over 1 thought. One thought on your 1 minute. 1 minute. Come back when one to know what bro break no crowem back on Crodia Kuguno. So be so no Indian 1 minute. That day and then Coco Crom Dicho. Ah, and Coco Crom Diche. Remember Bianca Yanka, dear, said cramp it down. Now come out. Come. Thank you. I would be feeling. Oh, Chris Pure Herbal Clinic. Omo pede what said Drew Webi. O ma wona se wono dofo kra mu asabe se seman num mpo na would be kwa yire ho a wo yire be se seman num mpo kra no me okay me ho asi kra ye de so ye ma me yeah simadu no na wo de oba ewuro no ho a hu nanim a no waje watipo gugwana no a yes ro Chris Pure Herbal Clinic. Yeah. You di hon komo se ya na me kasama mema no. Mr. Me de bema de me tu mbusa me yire ono adi me ho adanse. Me di me kunu ho adanse etu. Bi ginam. Hwe na ya yi pe na mama no kwa me kantinka. Kantinka fe na me ginam. Wasa pejem. Me da bia hu me ginam de se abelaba no. Ginam da bia. Mame kan ho asem kakra. Kamema no ho asem kakra na emtro na dia su kama papa baako say mami de wo ka otimi kan na me ya me dadam kan ma ye basa esa me nya be ma na so me nya be ba ozu ti ma ne ye basa adam say ne kan no akese pa no ye wu ya de be ma ya ti efu onyina Chris Pure Herbal Clinic wo Kumasi anomanji fie opposite government school park no e hwa na Chris Pure ya so ye no ewo wo dia sa wo hwe na wo be yira ye number say di be tudwa no na wafa wo ba na refi direction na no wafre na ye di amount no watimi aba me ahyew kama Chris Pure wo Kumasi anomanji fie opposite government school park no ho ene ahye ye no wo ba Chris Pure Herbal Clinic from Ezi micro car wonya fru bia ka kire mate ni say wo besi wo Swami post office ye si wa no manje taxi be brace si ho no afru bi wo si besi wa no manje government school park no so e ho na Chris Pure ya share ye no e wo Chris Pure ya bibidro aya resefie ye de ye si ye ji wonyankopon dinti ye ji wonyankopon sa no adwuma wa ya ma ya wodi ni tumi awurawura mu se woni pa da sani bia sa wo yare a eno na fa sa wo ho yare no eno na Chris Pure e di ye adwuma eno na Chris Pure e di tu wo da sani yare ase kura de ama no yare be ne hawo yare be na etete wo yare be na edi wunya yare be na agi ni padua na boso ache wa ya wunya yare sa mesre se fu ani kire Chris Pure Herbal Clinic na wunya be pie mu ho a Chris Pure nkwa na yesese wugidio se wungindio wunya be wura ho nkwa de yare sa be yeden e be ya wodia enti fu ani kire Chris Pure ye de edindubna krochen hahama edua na badua ni hini ena etu wo da sani yare ase so nipa da sani betena se adua hu se ade a wonyankopon de hyefom na enu anyini a na enu anu na duane na wo kotidi ya na wa men bra Kwasi ye noa o aduaba ye noa dua nyankopon na di dua hyefom na dua na anyini na soaba ne ye yakotie di na ya men yakote na haha ne de abesa ye ho yare ne ye ho atoye enti sa wo yare na sa Chris Pure meka se bra na me fa sa de wonyankopon de se fom a enyini ya abeso aba me etimi tibi di ma ye ho toye no me de besa wo yare a enye ho atinie wo de ade se wo beso mirika mu na wo beba Chris Pure Herbal Clinic ehwa de ehwa yo gie fie saa ne ato hodi esa ne se obi biara wodi ne na besi hobia no ewurade dom ne ni mobro hunti onya wogie Chris Pure nkwana wo bewura ho a yedi ka ye wo spiritual scanning aye friend se sunsun mu nhyehyemu ya wo spiritual scanning hu sa yare na wo de ba ye no yare na atena wo so ache no eno ana ba ye anasa hunhun bi taachire bra Kwasi se onim se yare ni bebre eye ntoma yare ni bebre obi o hotimi ko frefre yare no de yare na ye de abowdua
na yare ni di unya na wo be kwa ba be mo wadra no but until say ye be ya with spiritual scanning ni ehun the genesis of yare no din say ase betu enti ni ese bra crispy herba ni anya with spiritual scanning yesu nsumu nhyehyemu ansa na ye de adro kra ye de account sa wode ni ye hunhum a ye so anu free sunsumu no ne de abewie hunam ani enti sa de yare ni tie bia sa crispy wo ho ye wa bie na apono de entra se ma yare bi na sa wontimamu na wontimi mboso nkyere wo da sani bia no yare bi na sa wontimamu na edi wunya no entra se ma ni nkuwo ntontwene fu ani kira crispy herbal clinic ehwo de ehwo yo GFE ye numbers a wo betimi afra ye mra wo hia ye moa say emanu monyamfo awrade de sa adum ya acheyan a obi bia e de nsa beka ni bia no ne onya hoto no bra ni enso ye mfa ye de enye de en support wo na wo ha no wa mane na da wo so no awrade mfa ye so nye de enyim free wo so ye numbers a wo betimi afra 0555 0664 72 0555 0664 72 0555 0664 72 and 0537 25 62 68 0537 25 62 68 0537 25 62 68 Crispy Herbal Clinic ye number side ye adwuma no anytime bia obefrey bia no wo benya yen said ye wo how ni tie bia no bra kwasi yare bra pem ye betena ye ntimi mubɔ ni nyina so baby no obi tie ne nani ene ha no nani hano ebi akwa hospital doctor say glaucoma anasa cataract ayete ene si nani so obi nso ho ne de no pressure ba ni no so nani ne pra na epru nsuo ohun bra kwasi obi hu se wuti atiatia swinge no ohun nipa ni yiye wo hwini timi besi wo mama so na ebosi nani so aha nti so obi etie crispy herbal clinic ndanwumre na so wo sa problem ni bio obetimi di abaya so ye wa me ayeden ya shama no ni nyina bejai eni wo ho ye wonu ama bebre wo ho no ma eni kwan se wudi wura ni padua ni muani eni ye wonu ama bi nso wo ho a wo ya ebuani no wan se de bia metena ha concern eni fo no metaka kire wo mo se obi a wani ha pa no obi a wani wo de doctor say pressure ba wani no so wani na so ye okusukusu remedy we de bia me de to homa tie fo obi a wotie no oye no eboa ne papa Mrs. wani hawa kope carrot ya ye normal carrot ye ni adro kese pa ni ye wi ya per carrot be ye 10. Now with your fresh tomatoes, buy 5. Ye tomatoes in my bano, na faka carrots and blend it. We are sonny so juice now ubenya bubu fridge and no power 1 glass and you 1 glass. What nom sad ye we black see. Adia yes, we be ya to Ntosi ya normal tomatoes ya fresh tomatoes. What papa ye na bani frame. Fed ya nene carrot no na blend it. What blend ya juice now ubenya bubu fridge de bia wintimi blend into no ya no dodo na fa fridge anopa 1 glass and you 1 glass. I tell you say we are there way to aso be 1 month one shey ya won ko hospital cra for wani bio mu da maybe ti we say pania cra da from na yesu mu cra na metimi afa de mebiro was it Mr. me ma umre me solve ama enti ya best crispy herbal clinic and me ba ya wo bo me ma ne de so bra kwasi wonim ne ade peo no so ba wo be wo ho long term infection infection bi wo ho a wonya ya che yare bi wonu ba mamu ana ne enam yare jonso mu yare ebi betena wo so mre bi etwa mu wo de akọ hospital ya ma waduro wonom ya wo fo se ko
but ebi wo ho no ma anko na akọ hide enti ewo mu na say didi wo be manim kakra wo be hu na be ma ne so te be ma ba because enkeka no hu biom sade e be ha wo kese amu akopa adura no nti na wabu wani aguso e ba sa na wunyini kono na lead into prostate ya ka ho asem enu nti na mema ni bedro bedru stage bi no na fe ye de drobin akwoto ne bemem ye de drobin akwoto ne bemem nti mesre bemma bia wo tie yen amre bi etwa mu wonya ababa so emre bi etwa mu no gonorrhea wonya bi emre bi etwa mu wonya syphilis wonya candidiasis wonya droso viral infection bia wonya ne pain ai kodidi wo bemem no mesre say wo force one no adre akode but mesre say every 3 months bia wo desani bia wo ni nipa desani da wo ne wo ba da bia bo modi apa infection adro nanom see every 3 months bia was our infection adro and I wonum and nothing na me say so be wo han wanya long time infection be of force we treat but as time goes on ne be ma na so tia na eti wo dwene ho a wonti ase wo de boss wa ne wa jem eye ni na chese wo da form mesra so mo fo mani nchire Crispy Herbal Clinic na yemfa bibidro kan na ye kroje na ye obo ade nsa no na chemical bi anim yemfa ntu wa hawo na se kra se be ya wunyini kono emmewie se bedru baabi no na ye de ayi catheter abese wo be mem anase ye de drobin ye de rubber abeto wo be mem enti wo bi a wo tie Crispy Herbal Clinic na anwumre no onfa na ni nkyere ho na wo de ho ye ogie efie yare bi ateti mu bia nyaro ano dɔɔso ebro apem ebi de diabetes ebi de stroke ebi de hypertension ebi de ulcer ebi de hepatitis ebi de kidney ebi kra de HIV okay ebi de epilepsy etwere yare form yare bi mu sofu mu ogina popito timi twawe krum no da form no 1 and 9 yes anointing yakano yes anointing akano enso so na epilepsy na yenisa enti ye besre yare bia gi woni padua boso efre wutiri so kopeko na ase de mesre se fu ani kire Crispy na ho ye ogie efie ehwo de yesise wugidi o se wunyi ni o wunya bepie mu a erade be fa ye so ayede agyew enti ye numbers na Crispy Herbal Clinic wo kuma ase anomanji fie opposite government school park no ehwo na ya so ye no ewo wo ba Crispy from Azima Kruka, when you're from Azima Kruka, we see besi was swami post office. We see ya no manji kaisi ho na wa frubi. Ufrubia, we see besi wa no manji school park and also a wana Crispy or yasi and war. Fire numbers ya ye di to drive fry and any ninkomo. Would ye soon suma, mammy di for ho. What do be rasunsumu na radia ye de abie wo so ache no na titintiri de hawo na esawa edi wunya abusua pam na etete wo no abusua nkonnua na ayeye ayeso na entimi free yeso na abusua no me no awrade afa ne so ayi saa hawo ne nyina aye den afree yen so nti ye numbers a obetimi afra 0555 0555 0664 72 0555 0664 0664 72 0555 0664 72 and 0537 25 62 68 0537 25 62 68 0537 25 62 68 Crispy Herbal Clinic number say di adwuma no anytime bia wo hia ya mo a wo hia say do fandu binane hahamamu wo hia say ye service wo ni padua ne ma ye ni padua ne ho adwuma because ni padua bia hia say doctors ye ho adwuma o da
ɔpaani a wɔnyɛ ne nipadua ho adwuma ɛnkyɛ na nipadua no ɛho aba asɛm enti fo ani kyerɛ Crispio na firi wutiri so kɔpem na ase no Dr. Chris memfa bibiduro endubina hahama dua ne hini ɛmfa nyɛ ho adwuma kama pa ɛmfa ma wo ma me di fo di ebewura sunsum mu na megyae ɛde ama no so mama akwasi fa yedura mu ai adama sunsum no mu adama obende yame adom ogide sɛ wo ho yɛ adom ɛda nyankopɔn ase na no mefro popo kakra pa ya no akaye so ano pɛ so yɛ asɔre onyame ayɛ nyame amen na ne man so ayɛ ne ma amen awɔsi yɛ na anadwo ba bia mepɛ sɛ mede nyame ma ewura mepɛ sɛ mekasa fa altar ɛho ɔn sɛ yɛwɔ abusua bia ne altar ɛwɔ mu na ma yɛmu sɛ abusua mu altar sɛ na ɛwɔ hɔ no dwuma bɛn na ɛdi dwuma papa ana ɛdi dwuma bɔne na ɛno kra kan sɛ abusua bukyia afɔre bukyia sa ɛno kra ha afɔre bukyia bi di abusua bi so ama abusua no mufoɔ nyinaa adane ayarefo ama abusua no mufoɔ nyinaa ayɛ akwasampafoɔ sɛbe ama abusua bi wɔ hɔ a ɛmu nipa wonya nimonyamfoɔ wom wonya defoɔ wom obi abusua altar edi so ya afɔre bukyia no ọba nware wɔ fie hɔ emu ma akɔ aware a asisi nko amukɔ wucho nya bɛma no ne da emu mɛma nso kɔ ware a na ɛma no ya kɔ ware wɔ mo no o mu atena mɛma ne kɔn so abusua bi altar edi so ya na afɔre bukyia edi so no ufiri mu a ebia baabi a nipa behu na ya te wo nka ye sɛ na ne wo wa wudi bɛ sɛ 15-16 years kɔ asa ofiri 20 years kɔ anko bi nyini a ne ho yɛ fɛ no otimi abɛyɛ adwuma na wabɔ bra na wakɔ nanim no ne ya ma wapem afɔre bukyia bi ɛda abusua bi mu a edi so no nkɔ ne wapem ya ma wapem saa afɔre bukyia ho asɛm a mekan na mepɛ sɛ mesrɛ nyame ma bia da ɛda na nsa na de awurade bie so kyerɛ me no na no ɔden me nua yi ni ɛyɛ asɔre me pɔn yɛ na meka kyerɛ me nkɔda ne sɛ woma bi yare nti ɔmo bi nkɔgya me de yɛkɔbɔ mpaeɛ ɛma no ne yɛkɔ yɛ yɛbɔ mpaeɛ no ɛna afɔrebukyia bi so bie kyerɛ me nti me bie ma no na meka kyerɛ sɛ woma awurade sɛ meka kyerɛ sɛ atwerɛdeɛ bɔne bi a yɛatwerɛ afa wo ho no wɔapepa sɛ na afɔrebukyia bi wɔ hɔ yɛde ne mmɛden a yɛdɛn akɔ gu so ama nkora no nya keesi a yache wo magu prison e kwa 3 years ni na sedanka nyame ote ase se atrodie na ya pepa ni nti enne wa ba asori abedi adanse amen enkwada nanya omu freedom amen otere me chona se onu ni fi aforibochi a ediso ono no obi so fi aforibochi a no e ma na homre so se ye adwuma e de bonyine ye na eba e ma wo ngo eni monyam ni ho aware papa ni ho enigye ni ho nyamema ye wo case enti ele me to nsafre nyamema se solena bra o de fa kwa na wote wade so se wantu uto no wanya di for papa awurade wo mo te ne so otimi ebie nani na sonso ebie de edi uso no wonim enti bo mpa ya abo na mpa ya obo no enya ho nenam se for ina me fekura me ye allergic to bibi wom enti ese me ma me mfa nkura minim enti da bia na ma fa kura ya me fa kura be ma na ha me no e be koso ha me enti bra na ye nso sabre mu ma wo na ye hu sabre no de editi awo de ekoti awo enu nti ama blabo no o spark a cascala nko na ayesa phone dada ne battery wo no charge a en charge bi frɛ wa otamya kwen na dum Brian, ni show ma de enti a wonko battery no o charge a ehye wo yem electric mu nso enti min charge na edundum o ta bi di wo so abusua ne mo no me apam bi wo ho to be yes aye ya fo ibo chia bi wo ho na chiegu ese we dia fa wie o samana na wo ka no asa we dia me ye dia me kan kire obi a yire me ho nim se o ba bi a madrei na ya ka cho so o kira bra beje visa na mo na mu ni pensia enum be ko ye boni de no abeje e boni de no abeje edru so I say I'm sorry afaribu chia bi di wo I say trust my yeti ase say Gideon na afaribu chia bi e wo naja efie
a saa afɔrebukyia no na ɛma ɛne papa ɛnyɛ dɛn ɛma na ɛberɛ a awurade nsa baa ne so no ɔkɔbubu saa afɔrebukyia no a ne di na gya fie soɔ no ansa na abusuani nyɛ ɔmo breakthrough wote aseɛ Isaiah no yɛ nyame diifoɔ nanso sɛ Hosea ɛnwu a enka wanwu nyame anim nyam Bible sɛ afedo a Hosea wuiɛ no Isaiah sɛ na mehu awurade fɔrebukyia bi di so enti brane mmerɛki mfiri hɔ ma wo na hu abrabɔ n'ani so na hu adwuma n'ani so na hu asetere mu a woteɛ no hu deɛ ɛbɛboa so ate aseɛ obu akora afɔrebukyia bi edi ne so no amana brabɔ na sɛ enti onim ne ɔbɛyɛ a ɔno ankasa no ɛbɛboa ne nipadua no ayɛ ɔde nsa kɔka wei na agye agu na ɔde nsa kɔka wei na agye agu mesere nyame ma ɔmo nto na ma ɔno mo mmla ɔmo mo yɛ siti a ɔmo ba no ɔmo nya fa ahodie ɔmo di adanseɛ ɔmo nya anigyeɛ my me buy no a be store very nice shop okotere mo ton kokoli ade na oton no o ma to ade so wantu no bia no mo ton ne dikai ye twam ne yekọ ne yakoto ne yesa de twam wọ nanim to se da kote ye nka no se e ma ba bo e mekọ ho e na mpampa no kra de na Friday enti oba sorry oba ye no za mai no ko mo firi bo ase na ba yo o mo besi uso na o ma o mo do mo bre me wa sorry yɛwɛ na yire ne problem na ɔde na ɔne sɛ afɔrebukyia bi ɛwɔ fie hɔ ɛna aware sister na ɛbɔ ne dam papa no so adwuma no a yɛntɔ no ɔno so abusua afɔrebukyia bi a ɛdi soɔ yɛsɛ ni sɛ ɔde ne nsa yɛ adwuma nyɛ sika ɔne yire ne ne ma ɛtu ba akɔsi adwuma no ma tonko asa asɔre aba yɛntɔ na mɛbɛtu anama wo ne bra na me nana ne kaa ne brɔfo akɔsi mede ma no si na wabie phone lines na tom ɔsɛ travel and see ese tukwa na kɔhwɛ eti baabi a wotie bia travel and see na wonya beduru crispy wa ɛna wobɛhu sɛ nyame tumi yɛ adwuma kɔsɛ menka mfa ntumi ho ɛyɛ adoma kyɛdeɛ na awurade ɛde adom me wote aseɛ nti nyame berɛ so na wobɛtena m'anim na wɔ sɛ wɔbie m'ani a ɛnyɛ fɛ di agorɔ na wɔbi ma hɔ sɛ wobaayɛ no wo na wobaa bɛka wɔ asɛm sɛ ɛna adeɛ wei na ɛyɛ me ɛnya bɔ mpa yɛ wie na awurade honhom sane wɔ me so a asɛm no sɛ hyɛ tokuro mu sɛ hyɛ nsu aseɛ sɛ hyɛ boa aseɛ ɛpie nti omo mezo hwa me nka ba yi ne ho asɛm ɛyɛ a no abɛhwɛ me saa na mete so mame saa bɛ pɛpɛ what you say me de ɛyɛ mu me fa wo de mu de ɛyɛ ai me fa de ro de chama wo se wo fa ho adwene pa eti wo mo mɔden na omo mra omo mehu nyame ani mu nyam ɛbrɛ du nyame ma ɛbrɛ dodo enye nyame na ne yɛ ka ne saa kɔ da agreement ne sɛ yɛmra brabo yɛma wi asɛm ɛbɔ bra na yɛmra da bi ɛnte saa da ɛyɛ afɔrebukyia bi no a ɛdi wunya ɛdi abusua ne nya firi adebɔ asase de besi sɛsɛ no ɛna ama wo brɛ wo ba yɛ de akyiwade yɛ bɛka ne yɛ bɔ mpaeɛ awurade bɛ mu a obɛbreki saa afɔrebukyia no ama ho so onya na ma me bi fum suo bi a wayɛ ne kwan so ofa bi fum suo bi o papa bɔne bi ɔyɛ ayaka no me bi ɛde ato ne so ɛnya na opɛ so ɛna wo na ɛdi unya wɔn ɛnura nwumre sɛ case bi bae awuraba bi ne obi atwempra ma nipa no kɔ abrokyire ɔbrɛ ne sika atɔ asase esi dan bɛma ne sɛ me ne wo ntrɛ bi wɔso ne ntrɛ bi ma asase krata wo me hɔ me nso me mfa ma wo yɛmfa nkɔ yɛmfa mmra bɛyɛ atena sɛ atwene to edua na dane ego no ane so enya no afɔrebukyia bɔne bi di n'akyi yɛmpɛ so ɔbɛwaleɛ enti no asɛm obi na no ka ne nni sɛ nka aduabɔ no kora nya no nanso baabi ogyina yɛ no wasɔ mu sɛ ɛtwe ama no adane abɔ no ane so wantu adamo a wohunu wo haw de ɛfirɛ wo lines no na sɔf ma memfa calls kakra na afei ɔmfa ne aka ne nyinaa offline yɛmmerɛ no ɛyɛ aso ebi a wate yɛn ka wopɛ sɛ wo ne maame diifoɔ di nkɔmmɔ number wobɛtumi afrɛ yɛ 0555 0664 72 0555 0664 72 okay ma yɛmfa obi adika aba so dɛm mepa kyɛw wodi ne baabi akasa fi hello yɛfrɛ wo sɛ na akasa firi yɛkua firi yo akua sɔfomaame wɔ ha sɔfomaame maadwo na wote sɛ
Hello, Nakia. Hello. Want to be in your young for. Okay. Hello. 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 Oh. Hello. From. Hello. Hello. Yeah, hello. Nyame ni petio. Ade. Hello. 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 Me pacho, so mami tio. Pacho mamadu. Yeah, mo. Pacho make a selfie be quite bujari. Hello. Hey, lower, radio, no. Hello. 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 Okay. If free lines and I'm saying, so my moon no money come off air. Hello. If I talk, yeah, Kasa. Crispy Herbal Clinic and then Raymoti and Kane said you're Danny Dan and I can't know. Crispy or the ex, Yabaha, Naya Pomudena 170 and a moti and car. Ewa Casa Fidie so. Yasha when you be. Nyare mi ensa na enumpe e na crispy obetena ha ye kase ye nhye brabas we nim sa crispy o se etro da wa ha mu na sa ye so alenga ye ni hu adu ni e so no de ye fa wa de papa ye surgery papa ye surgery pompo aye kese wo wu mini mu a ye ni hu aduro kwata sebi mpreduasa ye ni hu aduro sebi mpreduasa wo bi achacha ebo na chi atma back ye ni hu aduro wo ho yeni hu adro ho saa nyarwe ya mabobosu e na sebi mpredu esa jimi nso yeni hu adro yesu kransa enti yeni hu ahaban wo ho but apart from that no yare be na agi ni pedua na aboso ebia na wo de ne ya wo nsem wa ware de ya wo sero crispy de entafo e na rade fire so ma dofo ba ho ye den e ba benya enti sade wo bonyini ye na kodro bia no yese bra na rade fire so ncha wo ntafo yi bi na wo nso ani je nya enwie wo peye ebia wo de ye wani sede medi ka abobo so ebia wo de no kwa wo minim kon wo koduru nipa mu bia na wo kwa wo minim aniwu enye fese wuduru nipa mu a wo kwa wo minim sa koko na health ani kire crispy herbal clinic wo ko ba bi ne mu akonwa wo ntimi ntena ase wo nsa hyehyɛ wo botom na wo dwi wa ha mu sa ensa prekese atia bedwira wo private part no wo be ma no ho ensa asa kro ase kotra wi dia na asa dan chama wi dia na mampam na wo hwanom wo be ma no ho nyina ye kuchire dabi wutimi nwura wo ho nkyere oba wo ne wo ba ntimi nwale mmo said ya meti amini mi kuna kwasi dwale bomu be ma odum light en kan tete na ne edundum light na de entesa en de gani face to face Bra Crispy Herbal Clinic ebia na nsa ebia tie gu ho se de meken edi wunya che ensa ne bi so yo se ye de abedwura abefa ni padua no wo de achia wunya no aduro mesra osefo ani kira Crispy Herbal Clinic na ho de ho yo gie fie wunya bewura ho a sa wo haw ne ye hunam fam se ye sunsun fam abrabo na ate abo wo na so wo ye ho hia enye ye wo de nsa so we mu na pam wo da na wo so da ye obi ba so da na bodam ni ayere no ne na da obi kura ba so da ye na chimpanzee ne da obi kura ba so da ye na chese krama ya dwa agu no so enka ntete no nana ye dida nantwie kete so a omo ba ba wi wo mu
wura ni esi na de bi ni ho na wo da mattress so e de na nantwi akodwa agu so na wo da mattress so e de na ponko akodwa agu so fu ani kira crispy herbal clinic ya honhom boni dwumadie brani ankyira wo ne esesa wo ye asa da ye so basa ya emfa moa bi amra wo no ni nyina be firi wa bra bom aye den akọ would won sa so bibia mu a enye yie wa ware time aso esesa wo ware enso so wo bedati wani bia spiritual marriage nti obi ntimi nse wo pe wani so bra crispy herbal clinic na honhom kro awo no de so ye abusua ti to me so ye nsuo to me so ye abosum to me so ye etese mi hu se de mi nsinka no ena wale wo e wo sunsum mu no bra na yemfa na chi wade ye de emfa kan bra kwasi wonim say spiritual marriage ni bi okra na chi wade ye na ntwi bi ni na chi wade ye na ntwi bi ni honhom bi wo ho so ti na ntwi toilet pampan kra o man wu biom o man wu biom enti mesra tiefo a ye tie ye na nwure say wo bi bia wo hawa mane bi mu a edi ni nya no o mfa na ni nkyira crispy herbal clinic ya chira kwanya yira kwa ye wokuma ase anoma ntifie opposite government school park no ehwo ne ya hye ye no ewo fire numbers yi na frey ye said ye how ne tie bia erade be fire so ama bibia ye kama numbers ne 0555 0664 72 0555 0664 72 and 0537 25 62 68 0537 25 62 68 Crispy Herbal Clinic number say di adwuma no anytime bia we free bia wo benya ye erade nsira wo bia da se ne obade ye adoma ye be san hia on show so amen me dofo pa Crispy ana otie ne kan nyame ya adoma afia de be san ba na ya betoa so ehode